sɛ ɛkɔba sɛ kurom ha yɛhwehwɛ ɔmo a sɛbe anaa nipa a otumi ɛgyegye saa nkurɔfo wei so a na eti a mefrɛ ɔmo saa nkurɔfo wei ni sɛ obi wɔ hɔ a ɔne di nkɔmɔ na mfa kwa mu wotumi sɛ biribi atekyema kakra ɛwɔ kafra na dwenem eti obi akɔ radio station biara na ɔmo ne ne di nkɔmɔ na mfa kwa mu so kɔ fa kofi hɔ story wey dey of Kofi story eti bi na mo lecture bi wɔ KN University obi sa na nkurɔfo yi a na akɔsa wɔn wɔ he okɔsa nkurɔfo yi wɔ he kyerɛ sɛ yo obi sa wɔn nkurɔfo yi a na akɔsa wɔn wɔ he ɛna me kyerɛ ne mu tiawa sɛ ɔmo kɔ baabi a mpani se sɛbe yɛde mpanin nsɛm na yi baa no nti akwadaa bɔ ne bi kɔ mpanin nyansafoɔ bi hɔ kɔ bisa ne sɛ papa sɛbe ne na pampa mu apa ne yɛda no mu atutuo ɛne ne wɔfo dwono sɛ yɛwɔ fa yi ho ana mpanin wanka bɛka sɛ deɛ na pampa mu apa ɛna anyini ne categories deɛ na pampa mu apa sɛbe ne yɛda no mu atutuo ne borɔfo yɛfrɛ no lafa wojimi ka ya na to be oja text wojimi yes o ya na fa otu hu sabi ne na pampa mu apa de wafu dwuno ene de nanum otutu ho ana epani wo fa me de meka say adwuno na epani ene kure watwa empani se de empani nsem na yi dwuno eba no empani se wo empani nsem wati akwa abo bi e fe na asokwa ono ye wo no to ho ana ntiri ho de dwuno enti dwuno ena anyini ena mpani nso se ne oye mpete no wo ne nimu pani nti sabe omukọ ba bi a me na me yen wo mu enti no do ma bremi enti me odom pa me odom pa wow eja se kitwa eya semo ne me hwe video ya na ye boya se de utimi nya wo mo ho abotre ewo asem na o ka no and wohwe se de nipa na ti ho kana sem nso a tese na ni abre ne ho pa na o kana sem eye den na wotimi nya wo ho abotre sa ni enti ete sa de se ewiase se nsuo do obi ko ho na wo koyi nipa kro no nsuo de ne ko no na wo ye wadwe so obe ne ba force a onzo be ne ba force ono be ko etu ono no ye ne ba force na wo krokro no se wa nya omo ho mra akoya se ne wutie poto ni ehwere ma no wa hwe a wonte ne dwom etu se me nya mbre ma wo mo asem no oka no ensi asem so nanso okoka kire nse sabio na adwene ha no a eno so de asem foforo beba wa kobri ne krum etu osa wo ma no hu se ne oka ne nyina ye eti bua no ma ne ka dodo enso asem no obeka no ofa we ya no de akohwe atawu ena yeyi TV o mani so abaz o re TV no o se the camera kra to nani so otumfo no nyina ba wo hu otumfo na eba no yes asenketwa sansem we no udi agro se wo de snap man kra se wo modua wasam o man snap ba ko obeka se man miensa chese nani brabre no chese o kana wante na se kakra bi di asem ba wow anto so tenase na wa kasa wokoto ne yepe ne oka bia wota na chi ne oka bia ye no kure o support no a de besia na efa papa ma awusia me ofa Kofi Jiba nkona ena no pai menya no fidua mu ha mene no ebetwetwe nkomo ene we nya interview ne ye di nkomo sa ye di nkomo wahwe no ewo watie no Frishra Eko Kumasi FM esa ba Ishra and then enei wo hwe na Lawson nwumre ye wiasima brabo eso na ofa edine dwuma na obi o ho a onim ze ofa hyasia na chese obowura radio mu a chese wo ye radio no ofa enem pese me no bowura abrabom kakra okay unchi kura ne hin na sai na abrabo no hyasie
champion and no bisa sem yeah na empenisi drama mfon so a na akaya no and nesen kam nim twa kasma obisa mi ka betwa bi ka me bro me nkokwa nsomto ene ka me bro ma ho aye fese jeje enye Rollins o me se me bro me se jeje ene oh champion ya wo mikro bi a ebe asante mampo fro Kofi ase mampo Kofi ase ho ne wo me ma me firi Kofi ase na me papa nso firi asante mampo asem ajawi ase VIP ni krom bi hye ne ntwe aso efro ho na ama eno akoyese ne hye Ghana moto mbi sei no babia na ofadeja tin free na ofadeja tin me papa ofa ase wow ofadeja tin papa ofa ase pa nimpon ono kroti ase na friend papa anti ekrum ho na papa free wow na ya o metu Kofi ase mam ko school ho me ko presby school na me suaro ne mani so o kakra na teacher ni a o kire made P1 no wo bro me mam dwonso me ho say na dwonso de me mentimi anka o bro me no na dwonso fa ho bae say teacher over carry di oh Mr Sapon ni friend me gugu o free jamase me carry di pa sawo your friend Mr Sapon na ne mra ne di beguegu yes teacher beguegu o na hwe me mam dwonso me ho me kwala blim na me ma me twam no o tam no say ya adma ho ba kwase adma bona mna dwonso teacher do abma ma dwonso a wo sa enti me kwaje fast wow enti me ko school e wo Kofi ase me wie Kofi ase medre number 2 sa 7 na me wie me wie school 1985 sa me na abese oh 85 de na ngumi o me wie 88 ayo me wie form 4 wow near friend sa 7 me wie 1985 na ya sharp bonus ni nti amaka kakra we no ya bre wi ase ankasa si e kase nipa bre wi ase ya kase nipa bra nyame kura na me anwu kasa bre ye kase nyina ho akora ya bre ni nti a e ma bre ne ye kese ne se me ma me wo mako dumiensa 13 yenum nyina ka ho wa hwa ei me papa won so eno ne papa bi wunsia o ne mema mienu ene wo sa mai na me papa de kwa me apiedu nansia na mesie no enokre November mu ho 8 and 9 na mesie no ye na yi se ye kase obi si ntwe dwa wote ase ya kan kasa wo fa na de nsem de wo ka bio me kan nsem ye kase obi si ntwe dwa wo fa menti ase ne kase obi nso asi koso wote ase koso de enam yesi ni tumo so no enya fokro anye ni tumo so utu bebre boso a enya de akoso bedo so ne ye kase be ma esi ntwedwa sabi ofa we no na wo baako no duwa wo baako etu behwe no ema be 28 na oni ma be 21 na wo mu o party ase o panti ase wawo enti akamema ne wo ha ne se mo mfa nchem se me ka me papa se me se me begura ni mu ase dabi se be ma ni ja oba no a no ja nkwala na ka ho ya na areho akwala ne de ko ni problem otene ba bi no wa ko bu atopa ena ade na ba wi ase me ya kan ni ntina me kan ka minim tribe aka no okay se nyen ne kura na social welfare support nipa kakra o papa ja o maame a wa ja nkwala ne nyina ka ho enti kusie nso owo no okonyem ne ba chintem no ja akwala refre na nyina pa obon wa nyina kopa obon eti o maame mado so nti wasa won so bua o maame kakra na wo bua wo ho enya saa afuomfo obekọ abeto eno na de bra ne hyase ebra me hyase wa brabom no
na me de 3 days na ko birthday baako because me ko adakro me ntimi no baako just am ko nansa that time wo hwa na wo age bebe say ai samre no ne eduma besu adwuma o me wie school 85 no me ko school kakra e o oti okay o say tutu akropon na ekoduru kwa mu no na eden sika ne fie na yenua pani ba ko nso ko university ti na o say me tu me ho che e de boa yenua no wow mano toaso na ja empani so yeyi abehwe e ho de mma mfanzi wa ena mi chai betre fie eti na o say me sha ase didi pa kakra eti eno ye somewhere a free 86 na de besu adwuma o na besu adwuma stadium na chi me masa na ye friend boama na me fitani besu fitapen ofa kofijima anko ana yes besu fitapen besu fitapen yes brother bi o ta friend radio super friend agawuli me ni nyane ofa ako na Insha FM chief driver Peter ye nyina na esu adwuma ofa ako wow ai eti hey wofa wabre o mabre champion me free adwuma suanu mu no e ho nso me ko e kom na ne uko school no e kom ma me jai school no me sa besu adwuma wo sa besu adwuma e ho nso kom na ade e ha me ya no ma bi se kom de me sa na mango bi si sa me no mo si Unity hotel no ai na mango kese bi si ho okay na e kom de me na no ma bi abetra so wo ko fiase an kemedidi dadada wo ko fiase an kemedidi dadada eti metwa mi dwane kura manfam ne ma mi dwane nesa anumano ne pam wo anumano e ma kom de me dodo obesu sa na mkwa do fie ne ra ho enti me sa ba fie no na o sa me pe plans a me sa de ato aso abrabom because wow me jeja me ho asem be ha me enti eto aso me ne me maame e be ka banku eton e wo free fitting ho no dwane baaye no ane wo san no maame be ka banku ton me bom kwai se e wo kofiase na data na mo choba ne din say oh be man kwai na say wo na waje yeah me na me na me maame na sponsor wow yeah ka banku ton kabeku eton me bo abe kwan ya enya asanketo a kate kwan so a me bo pa fize ye maame anwo ba ntem me machi no wo ba e no wo ba no so e na so be krokro wo mo ti no mtimi wo mo de ti ye minimi nuam de na kira de akocha ho ye maame wo a ye ne ya bedru ma no ye bibia ma no wow enti nkwa de me hu bo pa eti banku na chi sila na osem sa pa adwuma foforo ye na sabre no na kwayem ko na abaso ne enkrofo bia ko kwayem omba no manya skato try suit ene na try suit abu edema sports for first ne de twentan ovana kwayem no mo koye den wo kwa akwaji koko hweso akwati koko ahata kotena ho wo kotena ho kwaji koko hweso open so abedo koko ase ne nyina e pa ai etimi di kai ko krobi e frɛ no nya ne camp no ben western region me refi kra inche na inche no kra na me kɔ no kofi me kɔyrai camp no yemienu na o me fa inche ka me hu na mkofa kramo krum ka e ho ne o susu camp eti ekwa mi si wa me kɔ susu camp ho no se kofi asefo bia no na me ka me nua no bi ho no mo eti na osem sign eti siswo me keska asa me bibia san ena ma rapo me seka ho na matie si kwae bretu mi sabre na de minimo na obi ahia wo say bra na okwa so me ko inche 18 miles me nam fam 18 miles me nam fam kau obi ahia wo say bra ha de ha ehu ekum ni pa am so me de me kra ba afode uni ahia am na bekum yakume ma bre minamua kudru inche fie na kudru inche fie no ekomo de me timi twa 18 miles minam from say ya wow from Susa camp to inchi
me bedru nche no ekom de me mai se ho ha na Kofi bibi o wiase sa ba bia medre no emamu se bibi o wiase na Nyankopon sebe oni hokra nananom ho ene Nyankopon so de ma bibia ye bibia na me kodru nche no minim obia ena mintimi nkosra de ena mintimi nkowia eti metwa na mu so olma krokroa wafra ne birisi ani apa kakra to ba ya no chi ame mini no so papa ho te say na so papa ho ye anya papa ne kwa me apia du nam se han enche ho no wabom ma me din no abom me nananom o mawu bidin ti we nam so we dia mehia mabusuani ehwa na ice cream ke wura bi twem sabre bottle akese no ena ne de ice cream na nye eno fru ora ansa na nteso de no bade humu ansa na de agum no ena menua oje miensa minim ne eka no hu se kom de me atwas no disi wana ba gu awu fam akose fifire kakra state omo pen no sobe omo pan no e friend du pen entiantian te se de tafu yi bi ena nso woje tententen mienu ka me ho eti bra me bo aduane sa na papa nso wo ba ma dwena masoti papa ne ka kyerem se o koko ono dogoko kese na am se me kura pa bi na mkodie no mahu obi onimi a ade ti na me nchesi no nkɔhwɛ no wana me jam aduane no sa mre de na nti se na uja wa de hokɔ ba no ahwe agui adwembɔne ni patrim ma me jam aduane ne me pa no nyina ho papa no koya nche bia o me hwehwɛ ho ba bia me hu no enti ho no ema ho dwiriw awose bi gu me no awose gu me sheki wow we ye nipa wa hia no a wa yi sika kra to aduane ama wo nyese bi ono di nkomo kra keke wasan yi sika to aduane ama but wa ama me sika enti na o se me nya aduane dia na me nya avem na mfro ka ekọ nya ne campo enti me fro ka na me ya duru kromo no me se me kromfo mienu machine bo mo achi na omne kodam se driver gina me nuanum ni there's a hodie otwafu abrato Kobi hodna omutua me case ka ma me wow ena se wo fro car kra ko nya ne campo no mini ka pro me case ka nam de atwa ekoyi misi kramo krom no eti me last ya no ne aka nyina ye walking talking asa na menua hodna abrabo no me hyase wow obi onim ba bia me ka bia baby am kodi pa no maame ana metere nche no de sapon ena ne kuru so de sapon me kai ne mabi ba ko de djon ba ko de owusu na ketwa ne de akoto na omni sremni bi na tie ne afre na timbila eho ena me konya pa na medi wow ne ho na sase ne na so te se ya ha ya afrusa ne na sa bra fe na mensua medomawu uni medomawu Tauto. Aye. Ne brofo de medomawu. Me see your friends say Tauto. Ah ne brofo de medomawu. Thank you. Who say no ye de car koba na etwa. Yeah. E na car koba nso enna so te se ha. Akoa ne mu akoa. Eti ye betwa mpaboa na wie no. Ebi okura mpaboa no fifi betimi awe na ano ne ano eto okura nka afam. Eti unamwa what do I do in now? Abuja Sampa boy be can of I can be moved for Abongo. Aha. Yeah, bread and yeah, bread, your friend Medomo, and not Tauto. What a total woman. I suffer so or also want to cross a fire. I didn't mean your crossing image. And I was your joy there, and then crossing for the Atrasia, ye dear commodity. Me who say I want to do a show or champion, you see. Champion, you go. Yo, enti, hono, hoya frusane, bepo, a drew baby and so creative me to no be cocoa, a chief people so have a good form. Na, my real host, Sompa, me rent me fee,
wo mi wiase a me ba ye da e ho ne koto me e ho no ye mo adwuma se ya ye ma ne wakɔgye ne ohwe wo no ana ahwe so wo na ye hwe so wo na ye debrani afuura no eno ne bro friend debra wo na ye debrani eti afuura na hyew se ebia na otwe we wo do firi akoka me ebi wo ho ado de bema me mfa nse na otwe no metim de be 3 days ado because ye krom ko fi ase de ye di mo ado pa wow but no na dwen so wo kire me nyansa ntimi so metwentwen so a nam de bre no kan na do na okọ afuo mu a nhye ho se wo ba bubuja eso a bubuja na obubuja no a me mpade a meye nipa beka ho asem eti me bubuja no kese oso afo ni dunsini eno de nyina e bi ben yo we anu aka kire dunsini se na dunsini sa bread de o penam na so ne de na dunsini pa cha so ame na wapeja eja no ebi a betimi akekere no odua no se bia doma ne twa ekese anim no akekere wie na wapia eja no sa de abetu tiri so se nyame amwa na o ka kire beto ha na eja no kosi wapam na ya ho hwenye yi a eson sa enu your friend one side na de abedru fi na champion meso eja yi a meba me true baby ena medo mawu no na no edo kwa nkwankwa no ka no ayi no mtwe friend say skate ana skate no monka fras ma bo apoy champion enime edimi jani nyina hwew straight na edimi na wuram ti say the wutwi skate no I tell you na edimi na wuram ene ja no beto ma ha ene to me huna no champion ho da mu say ho me e woni pamu yi edu ba bia ne din ye mienu ho me e woni pamu no efa ahwenu ma say friend ho me ana mframa efa oto a ye friend ta ene de yanka na kase say ni pe be wo ebre o eni pe be wu a ye bre o na je ya to me hwena no pa na tapa e ko twi e ba bre man e tan be a long one no ane champion enya sa gitu nyame na boa me anam timi etra ya yimiti efa ho eja na sa to me nsa ba akoso yimiti fa ho a ena mitimi yimiti ni nyina mu na wo bre no so no wonye wadwen so be ma ja na fra to na akoba se wantimi anfa anko fie ende efri to vise sa na de na me ho hwenye yi eti na o se me chichem okay nyansa ne bae no me chichem ansa na edru fie wow na sa asem na tom no se nye nyame anka me wi ma na yeye wa hwe nipa eja atua me home na mframa na meto me so fa pa enti me buy am bedroof ya no ma dwere am se me sa kumkurum because na sa wo de wonya challenger challenge ni wonya challenger ukrom na opesa se kwa mini bebia na sa wo de bewe chichire wo ku hwe pro eti kunturu be se hwai but na me nya sika dodo e na kwa me ko nyina so me pescato trisuit ne kambu na ma pe bia to vote ayi minura water kura na se wo ye boga wa se some bogas ne ba o mo she trisuit ne kambu and then what's your friend sneakers sneakers am here penso offer picture be at that TV so okay sa picture be kai ba we try to wife akwa we ba I was on Facebook na be obe ni offer coffee jiba ko na picture bia me dia be to TV no so na o hwese o se akwa pa we mi twa no Asante Mampong. Okay. Studio some photo studio. That's a photo studio. Yeah, na wo hwe of a trap ni. Some your bo pimpinis. Na that time what combination pa o. Wo hwe o tie no ne o trousers na. Na nye easy sa. So be nyan tale sa. Na me trousers no ya na so che me. Ne man so che me say me nuan mo mpadinfo hwe wi a. Me nuan mo mpadinfo hwe wi a na omo di abre me. Wow.
do a wonye ska mo ho to so hen sa ti kama de born life but sikani ho na we so twa ne we so make pa we so studio ha we say ho na ya meta ko twa pictures ba wo ade na bom kokko no a me anam de bo na bom mo bi ho emu bi because me hear you say ade bi a wa shada emu bi tag emu bi camera emu bi tag na de bo ho na ye life ma me say na sa suit ye she we no o koto ne he suit we eno na ne we nam de ye my fro no okay we no ye ayi me brad aba na me koyi ano your friend bend down boutique say o brad fra bruchi aba eno no ayi sofu bia odi obi atem wo se sofu na odi matem no ni koto e hya no kwa me kono makora hya sa koto no say me kasa me bubumba from a full slide that's right say eno no kwa unye scam to ne no boarding na say ene so bi hwa ofa kofi jima hwe designer wear no wa hye full suntade pen eyi edu ba bi me e ka me full su atale kura ba ko pe enam de kwa asole me ba no maro ma penika bi ahye nye saa me yiri hu se hye me a be ka se wadi ye ba ko pe me hwe su na e wan we the Pentecost elders mo fan cheme Pentecost elders shoe ni bi hu so shoe ni ana to no peja kakra member me so atere be po so enti ya chefo ma chefo su sa from nkola bremo nyini wow of a yenko back to baby na o pesika koto that tri-suit na Kofi na me boa me e ma me nya sika me true kuma se kajetia eja Santimampong station me de me bag akoja bukumai sika wo ho that's right me ko railways so akoto tri-suit ene kambu me na moto me nsa ne mu se me nsa hye obi boto Kofi champion eduru adam tu ni pafo se ni pa bebre o ha ya bo makuo mo a omunya akromfo ekwan ye fa so amensa ko hye papa un se nka tete ne o up and down bi ne your friend up and down no am say your friend top and down assemblyman for atade assemblyman for atade no ya na boto ba ko da ha ba ko da ha na ba ko da soro na boto de da no mai no 10 gram o hwem se anye so sin trase ne hu asa mensa he boto mu kura mensem na am so pani me pa chewo emo mi dede menya kromfo hwe mensem sabre mensem aye so foto what da makodo ma mensem kura mitimi fa horo manum gi €10 nam de bonsom nam de apepa ma do ma mensem to pani hwe mensem me e brefo sika bebre wo me ho ekwan fa so mensa be hwe oboto minim sew so kasam ye kromfo be kume timpa chew papa me pa chew ma no hwe menim se ya e wa no ja me hwa na me yera aye me be sa betra masanti Mampong ka mu me yale na otwe me yenu na se tracksuit no wan onya nto me nya nto amaso me yale na otwe me yenu me ma me no akosua nka tete yese me kra ra ho nwa ho no guma no ne manum nyina that encounter no nko a me na ka chiro na me ma me enu akosua miensa e de fifa ma no ho a e de dwale me kra e na boa me ma me ho to me wow ni enti a me antimi anka nkyere me ma me se me nsa akosua obi botum se me ma me wo bot se wo buru ni party se bema me ma me adoma wo buru ni party se bema me ye rough obebu makume eye de na nsa akosua obi botum asemu se nyame na make asemu e kire wa enya na dwuma na asem sabe enne social media no ho aba egogre enu odua no aba okọ gogre so obi nsa akosua obi botum a ebe yi ama se enya no wa ahye da abeka jo se di kwa krofo entieja me be bo me be bi din manka na nu ya na mkeka kira mafo ko kama ya aduma babu aku mankoka Kofi eti abrabon sa de be fie no sabre na ye ko nkai kakra okay ena nipa sha ase se ye be pa adwuma ya atena fie biko sua ade pam
me pon me ho man bi se ma wiare material ne bu ma bam nam se agyaye wosa ko sua de pam me sua de pam apom ho nam ti we na se wo ye tailor me tailor ni wow okoye kromo a semfo obom se me pam tailor so yam pam obisi me koyam nika yam koyam ade aburu Kofi ma pon me ho tailor nam ti we ma me ba ko pe se ma wiad material de wo si begu manimu ase nam gyaye na so de ade bre wo na wo de ade bre me ma me pam ye na nkura do doso emu ye nketo akakra okay ti ma amne si mu anya akese na ma wiad material oh eno ne ma me gya ade pam enam kosu akaka na papa nso ye driver ni park se a waje din wow o kire ne mpona bakaka wa nkire enti se bia na money nyine professional hwe ye ni je na nam di mate me mi ko school nyina nam di mate me ta ka ho etimi am de vim ebi obehunu matuka na akohoro aba to no ahu se vim no am de nam no no na se ba bia duro de ya ka nti won kire me sa eno kire me pon me ho an nyame ye madom nam nya bi kan ya nam guso kikaka champion makaka bia bi owi ase pen ka bia ye friend ka yam fan say efrin ketwa so ka nketinketi ayetwi ekọ van nom so free ovam na aba kagu ne ye friend container no yeah na ekọ kagu akese so crane car matwi bi pen matwi trailer na se trailer now de ko kwatenten na ye de twe tik efri kumawu nom ne bosom cheche ekọ tema ene takrade why surgery bi pen ma ye bi pen ka bia wasase so bia emfa ne se eso ne me nye caterpillar no no onuanom a ye de ye de mom se ka enam asase so matwi bia bi pen ewia so hu se unye hu abrabo no uni bibia ye wa hunu ye be haw me kai mere bi pa ekomo ademe me wo gale kakra me pe queens akoto asichire di afrem ko ma regale no rosa me pe asichire kakra me pe queens masa benya bi wo na nkrofo bi masa ne friend mpeten o asante mampo odi ka bezi wo pe cruise am ya kolodu abram me ya de pa ejaye ko no to aduan ma me di kakra na vim bae aburo botosim ko se ni madan to ka boss akwena o say we strong sa se ni mia me ko me ko da ho me de vim na eye edi minua me pe asichiri kura dia frank girl me nya bi enam de ni bre ekoso so ani me sa sabe nipa bre o life na ye ka ebe ni mu ye ka be ni mu no se me kasa me ka ni nyina adaje no ebe boye ofa ebi mu nim se wa ye adwuma wo sika kora bia pen otu aseke rabang me no nyina no na am boss na am boss oh hey champion me no nyina no otu aseke ona na ye chaplain we ye songs leader that's right and am so na me MC ai eden na obe chini ye nyina no safu kantanka akwa we di photo ya sabeto we abusia bra Facebook na be dade champion nya we nenka ensuo fa no we na kensuo fa me no ya ko Casman Resort ese e hono mo ye no Casman University no yeah samra ho ne yakwaji ye ni naija se ye ntwa bi emfa nwale akwasa akwa bi okoye mistake wo kwa aman okoye dokai ogusu na fi ronso pani doka wo numi hweni yo sa akwa ma o ma yakonom de ka nyam hwe kwa ama de na bem de nom si oyire honom kwan ko bisa anyum papa ko bisa anyum sia na wa onse so wakakra de esi so no jira musa anyum yesi na papa gina ho
enwom na si ogina ho oda so gina dwonum de ne ntim a chichire no ho pampe wotimi ntunu na e kwana na dafu ba go chose na fu de dwom e dey o say say kwa mai do ka de no ma yenta ya no kwa ma do ka yenta ya ne to ya ne mia no nim sem from man badi pui kwa da jeje prada ayeka na hu nyina safo picture to so na we wo hwe wo hwe me na me wo the other side na me kura me Milo drink. Yes, no, I was singlet. Me singlet na eja ye wo pool mu na champion of a Kofi Jiman corner so na wo ho no. Me na wo fifi amanyanya manum kakra. Na me ankaza me nua Chris. Is it Chris Krams or call UK or say whatever? Chris a two kan. As a tie on the way chi wona na. We dem say na ye one of the rural banks. Guy be. Yeah. Na Donko. Yeah. Donko so na akata na ni wo. FM ho no. Yeah. We otu askan we fair. Aye. Na ye koji ani kakra. Na wonim sa da na ekọ ho no. No metwa akra. Me nso me masu dwale. Me mu mituwe. Na se kakra ba. Na me twika akoya gi nyina. Omtimi de na tia esra me so me ba fie bedwale. Because me ya no maka to say me ma me se wo me de boto miem. Enti to nso mu amemem. Na metwa akra se ni pa nso twa kakra. Unso nam sum ka bi bom kura nso hwe. Ehwa na me to nso emu. Me ne na mo ase se nyinya me na me ti kɔbɔ. Me se masala pot nan. Ai. One was saw me saying opeja me. One peja me na me near say many is boom. I'm gonna know no. Me wo. Ehwa na me hwehwe kwa di pie free pool mu. And na sa na kwotena baby na ho puse ya che. Wo. What ka me near pa. Nya sanketwa. Picture we ache o. Ache. We somewhere 2012. 2012. Yeah. 2012. Anche biana me ba Insure. Yeah, adwuma e wo tu aseka Rural Bank. Na me odra ni me nipa me twishan. Yeah. E wo ho. Na me structure nti na me twi ne first car. Blonde van. Ai na me twi. No na ushia ofana be fa hen osmini ba bia. Bini ba bia me fa. Me kire o me kire akwai. No akọ tem ho. Ewi ase tu obema. Kwala kra di tu ehwe ozo a wanya no fokra ejonso. Wow. Ai. Enti ya adwuma no a na mitu minuan mo hwe ya no mutiefo se. Yeah. Enye dani amren beso. Fauti pimpim. Ebia na obehya ase aye no. Na enye wadwuma. Ne nti a medi kai keka we num nyina no makaba nkupen, na di pa pen, mesua de pampen. Ka mesua fita. Chese enema bebre nso ni nyina no amoa me. Yeah. Ebre no so ye no. Nyankopon enam ono ani tumi so. Ebia watre application ko baabi. Yeah. Ebia ye mfrɛ wo kra. Ebre no so. Ebre no so a ye befro ebehia be nan na wa auto sen si dadako. Kata bonku tu aprem. Eja nanse. Una baako. Nenka baako. Da wase. Titi bulon van ni bi. We bi na dem twi. Me sha se twi we bi. We bi na dem twi. Ofa ye mra ba bi a kwan be na wo fa so a wura radio mu. Asaboi me kan ya na yenkrofo nwanwa na me nipa bi a so no metia wa hwe abaka se me ho ahomete ni nti ete sa ne se me mpese me twa atro no kre if so bi nim mase yeah se me twa atro na o tie me no hwe me nim se akwai no kan oboa ofa o kai picture yi DJ Ankoana we ho la ho la information center we sabra ne abo yi ase. Okay. Sabra ye video we net so o hwe headset na se woro. Awurade nyame a. Mema baby o. Hey, Akwabia Francis e rules was so little down so much to do. Ya ye bi pa anya saketwa. Sabra na me DJ e we yi ase. Yes. Wow. Question na obisa me no. O se ye den. You say ye den na baby akọ ne nam nyina no. Wo be wura radio mu enei no.
radio mum na nipa kra de nimu pai champion me radio no am be wura mu no eye me shase na me siria kola okay sani ebinum frefre radio su no ke adunum yeah gas and oven ebony na me te se wo mo abi wow me ne ojambo amanom na omoye program bi efa awaresem ene niema ho okay ewo Nhyira FM samre Nhyira FM programs manager okukuseku yeah on the host sa program no Mr. Fifi okra yeah me refi program ni din kakra yeah enti na ma target sa program no pa na me frɛ so ma futu anam de ma no na to adwenem wow ana tu na minua nso ne agya wusu the gong vie no e minua yeah ye ka nipa o ma mani ji radio ho a e agya wusu mintimi nkwati no emfa ho ne asie ana ne ebesie bia yeah enti omo ka so omo pe baasomfo bia ombe monitor radio no oka baasomfo amakai otu asikan yo baasomfo that's a board yes that's right enti ye nipa no a ena je usu ka se omo mfa me nhyem bi enti me nko a me ne akwala na me wum wow but ye konna ye kasa embase ye kasa de wa me mesi akasa no na mpanifo no kra afo ame so yeah ti say ye kwa de monitor ayi si ono mu video ye me ni mo we eti da kro ye pon adwuma ye pon meeting ne committee wo Yagora hotel yeah ye pon no okukuseku e ka se me ntwen na me ntra ne kam eti ye ba yi didi nkoma me kai ba bia let's that time na unika ka me ko fa ne me mu meti not dem ye dem dwa shower me ko fa ka he what not the way there me ye dem dwa shower ai opa ko dwa shower no ti dem ahun amu so enti champion ye dru ahun aga junction me kai pa na fifi bisam se minya radio ame no ne mi ye nyina empani su prosi nante na do ko soja wow enti ne mi ye nyina me pe radio na ye ntia no sesa me mu akwanya sabre na de gon wo program ko siada te se ne wo ye ya ne fe na adofo mre eno se ya me meboa no yeah na ja dakro me ko na de me last nyina guzo sabre no produce show no ne fe no atwisebe ene on a pure sports on a produce yeah enti me ma program ne ye de enti me shada da bi won me jato me nko di college ne fra na man ba ko no kansam kese no na so no wo shada me de pe asmati se ne me ye no so de pe ni ana se enso mani a enti na ban fo bi se tie sa na fifi friend na da wo ko him so we de bank ye ko sa bre nyina na motu asekai o mitimi pon kofi ase me kai pa na mafaka ka hwi Twins FM obe panel member me be panel member na radio no ya me de eti panfo hu sa no eduru ba bi na meje transfer ba kumase ti se me pon na me ba bi wo mitimi duru agona ne asa afre me kokofi ase se be ata me bi ti me enso sela me banaka 5 minutes go ameko na radio mu na ebre bi me pon adwuma ye ka abrabo mu nsem ene ne yafa mu yeah ade bie ne we da fom nia wiase onsa beka bia obre ansa na onya sika kokwa ye hunu gonsa no sika kokwa ye hunu gonsa no enye se fiti preko da beda ne sika akọ nokre efa jem eja na fa mu no so ano odin ansa na timi abram na ye ofe yeah fi so okọ boaso no mutu ne na bet keze no so kwa eye tuntuntuntuntum enso be wura process mu a be fa jem obeba no na I say shame fe etini pa ansa na bedi die ebedi ye no oso fa jem na me kai da ye po adwuma bi na ye be fa sofo safo ewo etibetim junction ha yeah ono tim ho baabi enam so mtima mponte
sre driver so on family me pon bi amia nam sa fa me ka o driver se company man no kwan so on family to on family oh e hwa ni so jemu enso yi bete fe nam so no ne dro chance me kwa adwuma na bo me 12 na bo 1 enso to ti me si na mnya ka be si araga janshi na mnya BBC Krufrum na mnya BBC Tafo e free Tafo come on ponti no ka bia boss wonko bio na mtisi so anajo no me koturu fie na ekobo 5 koduru ba bia nso no mutimi ye den ma pe ba bia gina me duru fie me bo pra me de so hwan ya pia na se die na agine biase wiase pa wo gidie wo ye wadwuma ye tua wo ka wasa akofa radio ato ho so die pa na me hwe didi sabe ewiase mpani se wo ye bema na no yire beda anopa no so le otirim ti ade ya asa na hwe na yire wo ye chichire cha ga sa ajo ete beda e so kwan lo no kwado eti champion na minim ne mahu se ne mahu se me talent no e wo radio mu o kai ateni bi a opani bi di wo o me kai ba o ka chem se ma dwunyam se mitimi kire nsa abode wa yi ase am nyansa ka se onim nyansa ka se nim nyansa e hye pa ko me hu yi pa e kan wankasa e kan me ni pedua wuru a me dompe wuru a me ne emem wuru a me bi mpa ma me muza yes se bombo anka es produce me yem yem nyina e kame minua wenum nyina chi enti kakra me wo ejire fm no a me boabo agawusu no a ene ko ba se agawusu be free ho okay ye bepe obi obehye nanan samre na ye huhu asmesi betimi obenti betimi onye radio da wa radio pen enti kakra na agawusu ko he yeah na o se empanisi asoni dua no bu a ebo bi pumam na ajebi wu a enya de ajebi tiase eti yakofa ye nua baako ese nana agya ako odi hino hwidiem druga yes also na of me chef no fa o feeling rough papa o pe wasem yeah enti kakra no a ye ne che ho no multimedia phones ye fro ade bi tracker awurade musuo nka na tracker do emu no musei o sa brebia tracker ko soro tracker so tifo here sa tracker na ye kana omo ade bi o de monitor radio na utie no sa se nkane se ene na Facebook aba aha ke fa se bia okoke ke fa se because 20k a viewers no a nya no omo radio na ye tie na nkasa tracker ye de monitor sa de in those days no because say no na se obi ba na company kese no obepe ba bia bo na de hu dawura ohwe yeah ti o tracker wo so ya je say amanfo etie na ode eti minua no besom na tracker no bua na ebu no mu ase ba bisifem empedfo ko meti to om ko na sales for di bi ba say omon tra behwe yeah ti me ko tra ko nso ani me sa pam me ya mami Friday say me ko program meti hwa na course aba say me nsole programs manager say me nsole and I was sorry and I'm sorry now one wait me aka say wo nsole on say o call fitting shop on unya challenge yes ubube say kuntru hwehwen a ni kira na ekro kofi asia na ekro e ma wo san kofi asia tailor adwuma a wo ye wo san wachi samachi say adwuma ba ko na adwuma ba yi tailor adwuma a wo ye dia kura bi asia wo ye challenge unya ye san ba okrom yeah kodipa de na ama wan sign wo because so we tra konso anim yeah na ye ye ni madwuma say the city what prepare yourself be prepare those days what catch on crofo be kura say nemi na me ko your program no masa ma bo amane no ne ade a na ye be fro say enye adwuma no say na wo kom na de na ama wabamamu adwuma na utimi to aso de be see this far champion eye me ya but
me ye matwin say menya to achi radio no me ne no a ne beko e ho de ma nyema so me koku piase me say wo passion ma adwuma na nkasa because me wura adwuma mu no any break akra me de wura mu fansia na me wo ne ade se kwa yi ase kra obi e pe mahwe me no ne ade a no enna ma me na Ghana for mo aburuchire me na omo ase yeah then time no omo sende me sika achede omo motivate me papa nipa bebre da so te ase wow man ba ko ne friend pa solo ase da ena ba ko so no Canada ya ukusi yeah me credit ade me use nyina omo na eto ena omo sende me sika Joseph Safonom me bobo nipa do doso ofa kwame ofa usu da konom chese aburuchirefo no ena that times na me hu sika da da wakatia fian bi ya duma ba uko hu sika we bi wo hin mai minya 100 million obomu nche yo ma redu mu ankam last year no wofa kofijima anko ana hwe ofa kofijima anko na ofa kofijima anko na wan na ka se nyanya bia ye gura sika da wo ye grade ana me first contract am say kwa na 10,000 me chefa say sika bi na ye de ma wa na unim say minim say me chefa come on munyi bi nkodi mu am say jibi kodi ska wo mo samre ska so na akase ni bia 20,000 ni onu anum no ehye me to say ya me da na ehye me to na mto asia pempe na mto ska wo mo o ti se kura etwe na wudimlika ko hwe bia da se krofo obefa let's escafo mo krofo ya bio bro akwa ba ku di loto 1,000 samre 10 million o ko stadium maybe fruka no ko giant bra na se escafo na mo bresa me ba mu in ma se hwe abusia ye de ofa kofijima ankona enna etwetwi nkomo yi se afina wa join ne yene a ene yene ne boabrabo mu nkomo oti wo fanka uhuno wa dwen ya wo se wo fitin ya na oba bedu ba bi a waduri champion ya to aso no abruchefo no boa ye kwa bebre so ma yehu adwuma ne de because na me nwura adwuma mu e chase kasa o ho antale o ho a entima je koma maame chese emma adwuma ne ye me de maame ye madwen se your boss ba ku da pia your boss ba ku da pia no the great ochem yeah the great ochem yes I was my boss no yeah o ti atake rap man say cruise wa ene cruise wa te ene otu asekan fo a mo hwe no mon frère because otu aseka boys na yeah they wa no mama cha ene the friend CEO yes the friend general manager that's right Mr. John Graft also AK of Ajon takwa makuru yeah o the address no so sa ono na o de na aduane koma no say me mazi boy me mazi boy o breno na futu a otu mi aboa me wo wiase ma wotu fo me so otu me fo emre bia na mama mfa na futu no enhwim eno na aboa me mama ne obi anam a me bre me ho ase ma no wow ewiase nye ni nyina ni timi na mo so Mr. Jima o friend Mr. Jima bia manager yi enfa wo se bedru be meba bebu anim kotodwe we dia be den na bem etimini ni pa na mo me nye ni pa basa ma antena se da na bram ko multimedia no yeah obehwe me oduru na script for check no oba front desk ne se twemi enko bisa de se obeba na se wo ma ye bebi sam no so me boss no mo man mra oduru studio na oyem se na menzu ni maso wo ka kire me airport runabout baby ana those timer abusia menwum me enwum a eno meba enka wase baby ana mete no on the di ka ye enwum ma me to me program so na wonu se enwum na me di ka ye ma wo no me first time I bought me enwum e wo radio so na ye sa enwum na yeah me kai lyrics na me train na ma druga kali yada wo more yeah and ehon na nana brenya mu nyina shame nkran se dabi obetimi aye enwum nti ko na kokko ye enwum bra na there was a day na Mr. John Graft Usu ba na office baby ana me mete no
So ura sepe bokrom your office na. Yeah. Counter na chi hono. There was a table bi ana e wo hono na meti. Owura ma no say adubra. No dem call the office. Edukofi. Yes. I know say Edukofi. Nyame be pagya wo na adwuma mpa wo. Enti menya de a ochene bi wo radio so. Anase TV so a. Obi be ka say, oh, guy we not say na not here. And from that day, me changing my friends. Yes. Say nyame ne fa ne mu kasa a kire me a. Yeah. And this is how far we have come. Me so nyame fa ne mu kasa kire me. Eti me break ya me bɔ commercials no so Mr. Jimo ofutuam tu won che bi on sa bam. Me be hwe we bra ma bre. Wow. Ansa na me duru na mfato ya no ta ye say sebe me ye driver ni ana me ye cleaner no ye general manager en say hwe metima hwe me ba ama me ba abeduru tibia bia so no be pe kwan ama na ba je so obebu me ba nim kotodwe enti ye hwe wiase ye wo no kobi na maduru ba bia makotra konso anim ni asa apam me me ye madwe se me ne radio no ana beko ena ye nuan sa beto adwuma so ne nasu drum sa ko meeting Monday ena sales for so mon try me eti Friday ni dia me kotra ho ya mpam me ena pam no mo pam me nti no e hye me nkura ne ma me ye madwe se ne me same ena onsusu de wo vibes awurade a na me pem na ni bi a me de bebo nyankopon de me de bebo otumfo de me de bebo nananom me bom na no wesi menum na ba bia yedi kai na dano am starting program no na yenkro for no ba ko to ade o my bi store na no otie it was as my America say eh inshafo so mo nwa pa na ebi ko ne bi ba na akwa we a wa ba ide wo ye kurase ni kakra enti na so am not impose so me kurase ni pi ye kakra wo ye kakra wo ko kase me kurase ni kakra wa champion wa me ye kurase ni to kurase ni a me kurase se me kura bi fra kurase abeduru ne yeah champion say me restaurant me ni dio am pechoba choba ni didie ai mami we ma we ne kasam se change ni mami Yeah, restaurant nso edi be free edem aba na ya kuru so restaurant say ka say wo say wo ba mo amudi wo no amonko so ni dio yeso ya pechoba no restaurant ntuma kokora ho dabi o kotwumaku enu ya this is taste champion na me share me program no wie wow kais onko meet no mse akwane man one day nka ho ne ma me ya wada ni fiada wow ne nso me semu the next week yes ya ma me ukuada ya wada ni fiada na je say atwitwipire no ba ene ma me ya juada blanda ukuada ya wada ena Friday no ya de ma menua no wow kikri ene Yakobon ye madomo a radio no e sha ase wow etimi radio adwuma no na me yesiri akola ena okuku seku ende mintimi nyaa ni dim border ono na invite me to studio wow ene Yakobon nam wo mo so eboa me inshirafo aboa me pa na so wi ase nipa oboa wono ane hawo yo ne didi ono ane yi wadua so na mwe sabi no odwa wachi one sere woto enti duru ba bia saa live offer radio aboa pa radio aboa awurade radio etinam kotom rofo nom de ase anma to bia komom radio aboa me pa mase ametie nyina radio na aboa me eno ana hwe me yire nom na jese man o yire nom bebra na eno ana hwe me mprafo sorry man kan yi kura o eno ana hwe me ma yeah eno ana hwe mabusua sebe Yakobon timi ahye man munwa ma efie nye timi frem so fa efie nye o pe bibra eno koa no eye manage se Yakobon ba menso obi me ni nyina ye radio covid si e penipa wanya radio so mfa so pa eye mea utimi de wonsa si ubo kasa
Some them says machi kura na be ya. Come the basic. Offer bre bi atwam na ehunu se radio kura mpo no sebe ya sansafo adwuma bi adwuma we ya wo mobra wo na wo kasa asem we yo. Menua ewiase. Nipa bebo bra efriu. Nipa bebo bra efriu. Okay. Ena wo modem mo. Eno ena be kire wa brabo a wo boro. Radio nya sansa bra. Radio ya dwuma ye de bobra. Wow. Ye de bobra nkasa. Na ni nyina ne se obetoto niam yie. Ya baby efire no kire ye se. Ye sika ye benya no. Se ye tua meka ye mfa no se 100 cedis a. 100 cedis no meka madamu wom bi. Niam de behwe ma wom. Niam de mabusu afo wom. Niam de bedidie wom. Niam de bebo me bra, niam de be ha dayo, niam de be si fie ni nyina wom. Eti mi dia. Mi ni ntrahye. Okay. Eti se mehwe. Na aduan be kwa akoto bia emfa se 100 cedis. Na me nko amadia. Adenti na mfa nkodi dwa nko fie ni eno ama obi anya bi nie. Nipa beka so ye pepe, mi si wom se me ye pepe. Ba mi danya me asem ye pepe. Yeah, me can't say it is better for them to tell you say you are stingy than for you to be told say we are broke. Okay. Yes sir, you be catch you say. We say che ding that say ohware. Pa. Wow. Fi say empanisi so kwa hyenbura no ahwe oni buchia. Mini yadma wo me oni bi. Kwa me apia do so abuko da. Enti wo se mehwe kwan a mefa so mebo bra se mehwe na aduan na me kodie no me kondo se media meto akofie. Okay. Ne fie fo nso adibi. Eti beboa ma na ade a sebe unru ho no empre nko ho. Empanisi aboa koto ode ani bre so ne enso a ohwere na pre. Ne unru ho no champion empre nko ho. Dabi. Messi ebudwa na me kwase a me kotra back seat. Ho ne seme. Seme hwe na bench wo ha na kotra bench so. Okay. Na emom ofrefo no na abobodin ne ba no se kofi jima anko na wakonya wosoro ha. Na me kotra ho a sa mre magie an munyam nokre. Na emom se me kwa kotra konya no soro ho. Ne e be ka jo se won sa ha kotra bench so magie an muguase. Enti ade a eseme no eno na meye. Wow. Enti me ba radio mu no me tu susugu box mu. Omo me nam twitwa susu me tu bi. Okay. Enti bosome no beso no. Sabe empani se koso tu boso a. Wo ha beka wo ha ho ya hanu. Na poa wo. Wow. Na wanya bibi. Ya mfe ho amokuma se fo pi. Because wo mnim skadi. Yonko am di card no ho bo no metwe me ho ntem. Yeko ahodwo baabi amma obi wo na chi. Kodidi yeko akoko mua. Ena akoya me akoto. Fufu kakra bi. Full chicken. Unuya. Fufu. Oka ka ora nan ka ope fufu kura bebre. Unuya. Yemu ye wo ye kurase didi wiansa ne awenam. Awenam. Kurase ni bia didi wo ya no ache no. Wo didi wiansa no awenam kura wa krokro de nkwa no fa chance ho atafre. Akoya akoto akoko mua. Ye timi anwe na mfro baba so won fa politics mra me ma bewe ofie me de ko. Massimu ani. Hey Jai, wouldn't say celebrity. Yes, sir. No, hey, yes, I say. It is the number ya momo. So the best me anko akwai ma me de it's a memory fesa so le na ja. Unuya. Okonyina no ani wo. Nkonyina misi ye guko na ka me benchire nya. Me mar ba ko penam pani no. Sa me benchire nya guko anko beturu bo asa bo bonkaze mu. Ene meja ho koi. Sam no nso 250. 250,000 to the 25 cities. Now some 25 the call the you. Adia chin ya yensa nko di na so me nko. Me kwa ko to aduane a mintimi ne meja ho de me nko. Enam twen me ho. Enti se wo kwa hyengura no ahwe oni buchi ahwe nipa. Sabe mpredua sa woni nam obeyi enti na baby masesa no. Okay. Enye obibiribi na obi. Obibiribi no waye ne yie no. Masesa sa abe no kra. Mesesa ko se enye obibiribi ene obi. Obibiribi no ne nam a eye yie. Okay.
anya kura no we wadamfo eso anko na de na damfo ne IBJ ena de friend IBJ wa baso na tese me no nam anya me hwe kura no no madamfo ne ho tinyo obi bribi no obi no ne nam oyeye ena ne nam a eyeye oto asemase na champion unim se me even bibiba no bia kasana mintia call free ho ba ya me probably bia e de mi amenim pa nti asoma wo kan no esi mi amenim pa na and I'm saying this on record enipa o ma o shame in crime ma de mi ye mi ra radio mu since just 2021 yeah nipa o shame in crime pa say champion adwuma no betimi aye eye ofa kofiji man kwana and because talent ni tua me tena radio so tena TV so wo no wa video no wa send bro champion ka wo kan see ya ko me ka action bi aka tell say nipa na wa boa ro dana se pa na mumu bi say yam wa mo abuja ye ne ofa kofiji man kwana na edin komo no wo fa say enne de enne food day no o wa food day no me na papa bu yekuru mo anu ho professor sa di nso ote brofo enye ne hu se on te brofo me nuanom ko bubu ja on no for be so wa look me bunch me belt me mink me dum be ma Paris you say board bunch mink say board dey na bunch no anu atete so ayesa on dey bobo say about hive time hive okoto petezo am koto hive it na me hive day and never hive day hive yeah offer obi show sisi ya abrabono ene need enya no pay tia o ti ukura mpo ankoko kana no wadru because baby a wadru no ofu se wapem offer wo baby a ukodru abrabo mu a na aka oni ewu o kan ba ko bi de but ye will be o ha abrabomu ankasa ukodu ba bia na onim se de wodru de enye yie mapem we me ba multimedia foforo okay sabe na dress na assistant kakra na se massage meche e friend cool high and amasum de o say e ba foforo na so hye nom ne abia no de hye wasum za ne o so ye representer esa akoma kan foforo o si obi ana hye no kom often ba bia ukodru ya na onim se abrabo no ahwie gu enye ye bie ma na onim se ni da so because wona wo hwe me pa ye wona wa ba mabuo sima be kakra kobi esi bebre asi na ni esi ye a me kai bra me ye wedding wie ko ye wedding me nuanom boa me minua pa ene Bishop Divine Energy so for be adwuno tua na ha no yeah me ma minua ba me nana wo ma mienu ti Pastor Divine mo ene minua ma no bi boa me pastor yo ya oba nhire Divine Energy de ya no wo nhire yeah ai me wo minua penny wow entale na ehye me no ebi wa ona de blame no ma board pimpinis me nyeska mo tini ma twetwe abom mtale a ehye bebre a ebi abo pimpinis ni o mo enti those days na wo pay pimpinis no na me bra no na bre mentale enti ene na wo che me pimpinis na se nye se bia pimpinis na mpe ono oso wa che me okay to se me mia mani ne yepe enti me te ayi lymph no na mate aba mafrum na che se benya no ayi minua ebra me ye wedding wie ye de kense wan fa collection bu anko that day no eti misika mi odi ko fie kote collection free asore ya me betue nipa ka asore be no man fa so di te no mu nyina na enye wa hwa na me koto obi sintidua obi wo mu ho de kense okay wan fa collection bu anko timisika minya ye nyina odi ko ni fie ben 1 week ro de bre me 1 week by what is can buy no coins nko me ka coins na 170 then time kenanka 17 cedis of us are sorry na
Dikene Edda for no coach so kakra ho. Coach so. Ah, okay. And you fancy Champion. Nyame ne boam na mpepe kakra. Menya bi tete maka. Ti bra me koda ase wie no. Na maba to square one. Ni pa ma ware foforo. Shabra boase foforo. Shabra boase mi ni hwe. Opani bi no asante mapon. Ne yefre ne jaba fa ne ma ne baba ko ne yefre ne tanku. Nyame nhira no wo firim. Nyame nhira ne ma e de ne yire. Etinu amadamfo. Ena ono so no ma hunso wo afuo bi wo adwe ho e asante mapon bro no bi adwe ho. Na ko na so bra tanku medo wo afuo no. Enti pe kakra ma me. No pe kakra ma me. Ena ne edididi na me ko afuo mu ohun. Na ma dress matale am won me di address. Na me se kan hye mo se ne srimforo e de hye ho. Na me ko fu agu paper bag mi sabre. That for your office. Sabre na nye politi esumu e hye ne ho mu use bi. Na e use wo no politin bag. Wo politin bag. And you friend no so akwantu. Na calendar da akiri. No so no so da ho. Na me ko fu mu gum. Ti me dru ba bia na ma roro. Ni pati me huni. Ai, na me coat ana hye me no so. Coat no am de ye my fro no. Na se coat bi a mre bi ombe yi kantata samra na wo so no. Okay. Ombe yi movie bi ma obi ko share sa coat bi no on friend ntefre coat. Ai. Anti na coat mu ntefre. Na coat no so no kwasem ni na se ntefre coat no. Enti no be no betu. Na me was 6 batteries. Sebo me fisi na nyuma anyo da na de ko share sa 6 batteries. Samre na use cassette. Na so hu se enum na sha se ewro dodo. Na je cassette na bobo. Ti so okoyi. Na de pen asa bobo. Wi anu ato na donko no asa de akohyem. Mi fie fo mam di miensa. Nipa mai we de awie. Ntefre coat. I froze 6 batteries. And I froze by day. Edimiensa. Didn't you know it's a hit? It's a hit, man. As I want to sound one now do. Oh, Banny now do hit about it. But I'm hit about me. Na. Or more council no more say. Obiasu Modin wako you one. And I also read dinner here, Bonoa. I am mere wa. Soon to me go. As a nyame akutia no. Ti sabre no. Me hu se bi wiase asi. Sabre no. Se na ne manyira atia pansam. Nanso me nipa bi a se uhu se mani age pa na mni kapre. Da wani age pa. Da mani age media hurusie no. Mini hu. Na no so ya na wo san dress kama wo. Me dress kama. Uhu mi atim se hye ba na kapre. Sa na nyame bo me. E na me fa sa strategy ne bo ame. Mam TV de na nti wiase kakra. Enti asa mani age pa de du ba bia nipa. Utim ko gina ba bi na wusu. Ti se no wase a cha ade a wasisi wo no. Untimi nka no onanim. E na koduru ba bia ansa na me nko tu ase ka no so. Abrabon koduru ba bia na si. Na mame na menua Daniel J Mensa aka Ziko. Ai. Mame na nase Ziko. Tu ase ka me ko e no me kro man fabrication mi hu ya na menua na twra mame dada. Wow. We nipa bia so say Ziko kro branch be. Kofiase wo. O head office. We nipa bia waboa busua ne papa. Wow. Eti na menua Ziko so. Ena menya utu ase kai. Nyame nhira no. Me ko interview am penfo no hwe manimu a yebisa am question ba ko mienu ha no so o qualify. Just a better baby near Mamika. Wow. Nyankopo adom. Chese edru ba bia. Etimi ye ding. Yeah. Emma, me bisam se me kram birthday wo wiase. Na go fi man ka bra na me twi beams ro.
beams ya ye di borders we ne ya from Kofi Ase Osama oswa me soa bi me twi car no esa soa me ka hire demu na so driver for den ka mo pake car na ka meti phone na soa sa ne ma driver for me nka sa driver for sa no me soa bi enya sika na ma sa twi abegi sika ena mo ba bi so amdo m kodidi ye kodam koyi wom gu a wo mo se sika etimi e chime ma aduane di free na so wo de wadwene na nam wa fo adwena na ntia be yi ma me ntia ma ba ko asatema pon na eta kodu wo me so am papa nua ba friend obaya special so a me chia na no me ba ho a me be die ma hu obaya ne choba no hefa se die wa ba first baby na otu ase kan wo no utwa akwanu a utwa mu se ya ore ko yehu adansidifo no ho ho ana waba first die no owo kire ho baabi ena otu aba nanim ka station ase ho baabi ho ne ono okay no no we esro ha esro o frako top no wow enti me so aduane bi ma sa atwa begiska na me ankasa so me pai bi forest form fan bonne chemi nyame fa chemi Kofi Ase nua me pai fa ton di doma pa me yusu ka nti me kwa me fo operator fo num obi a pai 11 menya load ba ko eti me kwa me ba no ma sa wie foforo no ma be fa ko no mo to nua no mo ze ya ko wie di wa tu akura ntim nya no hwe so ha ya asasi so pa ya twi nua ankasa wow eti sa ye nua ho abrabom se bede o wiase de enye ba ko enye mienu doso nenso nyankopon ekura heduru a naja adwemfoforo ba etrim na de akoda so that ye ewurade mi se edura mi wuya asenka baba obi oso okohe no ho akonfo nipa ewu na apa ewu ena nipa no okotwa no o twa homa no obehwehwe mo so wapira me se utiri mo de na nipa wo bewu na kwa behwa on fa sa se wapira mo wapira hwan na wuya ene se obehwa de ene etimi nua so bi tie me na akoduru ba bia ayetia ye wa so minim se sa nwom no Charles Wesley na twere ya was it then Jesus came ena Yesu ba me Kristo ni nti na me kasa eti wo sum bia obuafo no na ade di ahye ho ebra Israel fokoduru nsuo naja na tamfo ba na ensuo twa nso ena fem no na Yesu bae eno ma kwan da aponum ebra ebeye den na ni da so asa no na urade ba no kire no tumi etimi nua wutie me aho kire ye nyina afa bi mu da wo me edru ba bi mo fa nche me pa mo amomma ehye mo achia wato bofrutu ahe ne nsem a wo bofrutu no ba bi afa a obe su biaro me na hwam ye wofa I am in namjum champion me hwam zezia wutimi hwe akra bofrutu wanya bi din tazo ye come there demeno right abuja ye ni ofa Kofi ba nkwana na edi nkomo we part 1 na sade course bi beba me so no ma me mia homa no kakra na ye ma ya hwefo ne ye tiefo no nso emrem se de ekwan wo ho ebre wum from time to time no champion wa besrasa kakra is it adibia na de aso ne sisi se ade no asi yi aha the Yesu bota na de try na say there the soon is roll away ye be dive into movies samune ye won komo bebre wo na ofa wo brofo di bi nyina ye de asie mesrewo I know de me mo bi wo akobọ kofi asema ba menya mani okuruma baby amaji dia do se di ni because e ji dia ko me mo me ahye we a guy pa we a nice guy me ada me so we a bubrokosia yeah right Pacho ye join me ahoma no so na ofa Kofi ba nkwa na ene wo free dua mu ha ene
Mania GP. Hello. Right. Nana safo mo mehwe ayibi kakra ba hanu mamena. Menhwe na ye ne wofa enkomodie no. Ye mfa course bi kakra wa hanu mo. Okay. Right. Mr. Safo mehwe lines na mame ha kakra no se afidie ne ha madwen wa kakra. Na Minua ebra omohwa maye no. okay. Mame mfas da kese pa Emma Dr. Nana Ajimai Bedudua. Yes. The first kunzu hene. Betene so a no sorry. Nana Piao. Sabe enya nipa oni free ye furu kro eno ye onua. No correct. Nana ya kire me nua mana bro nua so. Abro papa so. Yeah. Abro nana so. Eti baby abedru bia. Ose mbona na Ajima Bedudua enne yire ohene yire mesiasi edu. That's right. Ajima Bedudua me bo din na me dawase. No maya mame no esombo. No correct. Of I am kwa homa so. Hello? Hello, Mpacho Dini baby a okasa free. Mpacho ya friend Kofi. Because I feel something mambo. Kofi yentie wa no pe ofa Kofi jima nko na. Ana pa de bako. Ofa Kofi jima nko so aya no ofa pa. Wow. Every say na owo nko bi. Ayo nko na no ofa. Yes no na nakwabana. Now what time? Kama no mu ko spoken word. Now Ano na ma mi mu ofa Kofi jima nko na. Wow. Na bank kwantana bre man ho na mu ofa tie. Nti ho ana ma mi de hu ayo ofa Kofi. Ansa kwa na oba eye radio so ame hu ofa Kofi jima nko na. Ejana mi hu so ana mi say yo ofa pani pa nti de bia no na owo insura no the programs ni bi ho ha na mi tie. Ejana ayo no anga tani ni na ana ta no ofa na afa odi no wadansi. Ana kwa no ofa enemy. Jaga Kofi wa piafo. Ene ya bia no pon atya o de radio. Nice one. Adanka nyame edanyame ase. Right. Beka once and no me we are nature no. Hello. Hello. Nti also di who say eto a we give you. Hey, ono de chese wa bawura mo. O di kan. Hello. Hello. Yes, Mpacho Udini baby a okasa free. Mpacho me a friend oku AK uchabi adasi fusu na mikasa free. That's right. Mpacho nyame no kwini anapay me TV ho na mehwe na ensema Kofi e ka no. Nyame no kwini. Ye nyina eye aprabo no ye semu bi e wo asase so. Na onsema Kofi aka no na me di se me hu kran se ai ke se de aprabo na Nyankopon. Ubetimi ade e ye kuwe mfa ho ne ye nemu bia. Ye be ya ki ye ni pa ho adre bone ye dai obia nanso enipa ti ye fo kwa bi so ya na Nyame no kwini ede etu de bia wa wi ana beta se ye de kura na me fa me de wi ase. Enim se Nyame ti ase de se de ti bia ye be kudum. Nipa to be ti am yire oba mercy oba papa adansi funfu na ko ponka obi bia o me ti am father NS amwanso. Nyame Israel pa. Of our topic we ho. Na the next time of our bahara you be di hu ko. Of our custom say e wi ase time be ma. we are sita bebo. Ai. Eno a food day. Hello. Hello. Yes, Mpacho Udini baby a okasa free. Bazo magazeti akra. Mpacho Udini say. FM kana chere. Kwa ma entie o. Hello. Mpacho mete o nkakasa. But FM kana chere. Kwa me ma entie o kasa. Entie o ho wa fidie no so. Why? Mpacho yo. Me woni say. Me bofa abaso. Matia sema me ho adwire me nanka me kwa akudware akwadwuma. Nanso sadia osi kata na osi passion ode kata otumu so
oyinim de nyankopon be hira na kwachire amen enti me se nyankopon hira de ma no se onko so anya obi a obetimi amma nsɛsopa amanfo ebetimi enya bibi efi ne mu daache okay enti me dana se ode ne nimje ebe chechen kofo efidie so nyamishao si nyankopon hira nyamishao so pi hello that's a good morning. good morning but odini baby a okasa free Acha me de question that's where you go just side ho aja kwatim ye ntie wa no pai acha me bo ofakufi abaso papa eso sa de minimum enso ofakufi atimmonchi amana ura chiche na ka me fire bi sase akonya ho se mintima be ofakufi na me acha me hawa na akonya wo Kevin fa the number no mame but gina so ye fa wo number no wate me pa cho mate na se anope no enkomo a ye di wasu saa wo ho me na ko me dem ya me shomo me dem me ra ko pa me ra ko kafra ye sorry nkonya so no bedi ye be kasa why ma bibia ha kan wakoma to yem no bedi nkomo na areho semo hello hello okay hello but odini baby a okasa free but odini ko kuma kasa free class mami nti o papa ana saidi ya mishira ya papa na note wono na mensem no bi no ati se obi ka nyame sam echiro na abrabo no de mu bi akuru ba de to bi akwa odin se kwani da so asasa o repa program no mo ye no me shebi pa but na me nim se bi ani pa bi wa me mu so do mu fiti na abrabo no edu mu koduru wono ba na me nim se o so mu wo abrabo mu akukujia asete se na emu bi na mu daddy ya me shira no evi se me de me hu se asam na eba ma me akasa me kasa abrabo di me kwani battery ni ale se bo me ama se me tu on abrabo ni na ye pasa ni me hu se abrabo no ama pe so ya me shira no for juma dia wa ya me brand me family imba dia na ko dia so so ku dia na nyamisha ozopi hello but odini baby a okasa free hello yes but odini baby a okasa free Femi Boateng kasa Kumase okay ni dawo ko biase in fact abodima na nkomo kwa oni ekwana no pay no ni o chejire ni na akwanya kwa chira lewo ko biase no kwa ni off campus okay na on ebra mi na kofi of kofi na komo ba obo ko insurance ni buza stress bi ye of ko tan tabili bien ko no say mo ka ti ran na de tan de ko ga me bacho dane ho kakrama me na wonkomo no me de pa bada ahoma ne nim wa me okay ahoma ne sign frɛ hello hey na de show enko ani show a emema na jefa wo jise ye wie bie kakrama ma no no motimi afrɛ hello good morning bacho dini baby a okasa free but your friend could say from the castle Takwa. Okay, mami ntie wa no pay. But your na no pay asna ya park ya misila no ya minyane kese. Because you three have been boy oditem you get impunu and there kufu bina I will say in this the number also tuna you book bi a obetuma to am you see you the person. Because in there that's some wa kan ma was say you see two so there you take decision no we have no do piano between my boy and see ever a conscious to that and then after no
Papa, I'm sure I'm in Kano Moody and Campo without I'm sure Bibia. Nyamisha won so pi. Mr. Me fa kwala we a man frɛ me. Mema no moma man no so frɛ na. Say mema no nim phone no frɛ chen e man no. Aha. Hello? Hello? Yes, I'm patrol dini baby a okasa free. Tell me kasa free bono kokosia. Sompa. Okay. Mami ti o papa. The like I said, Chidam Ponyanko Punchira, Yam of Kofi. Okay. And say, me cut you no Brana Mukmasi, oh, in Shira FM. Many program I made, said they are Brobica and say, Udin this also made the Kofi, Jima, and Kwana of you, made them a Kwan, now with any program. Nabi Chirobia, Ama, Menso, Monsieur BBF. It is said that Abrabonity Biano. The befa we so na atu egidienu na yedamase amishira no pa nyamisha won so pi Mr. say de e man ko anfrɛ emema no na frɛ me mo champion nim bibi ewiase ta bema no enso e de asem beba ye bedi san komo no ai na papa bi hu me so now na ase wiase ta bema e den na baba wono yiri ofie na oyiri 100 million na wo 2 million iska ka fi ese 2 million 2 million na bia de ntra wiase ta bema no bi no hwe wo yiri jiska free ho a ene waji o ba wo jiska free ho a bosia o fa so video na bo si o ai enti ye besre mesre me pese emma no ne wo fa nso edi nkomo emema no fra na efre me this idea sima be enum e wo manimi no me de amama no se emma no so frɛ no muntimi ne ofa eni nkomo bi because yango hello Fakofi. Bacho, Mr. They say they may fa a man kwa. Maybe I know the black comfort. What the comfort, Anna? The comfort to answer. Ona I am the last caller. Why? They say, "Oh, Casaria, baby, we fun of you." Me person man so no offer dinko wakakra. Matiemu. Mamintio. I don't consider the offer coffee my Monica money. That's it. And offer coffee at Canabrabo Moon, some palm and so. And when you say, Kuchan, the Emia offer coffee shares here at Canabrabo Moon, some get offer coffee, you know, and Kwan and a papa, in the reason the Ubia, Abrabonu, dear, Yabu, Yampeni for say, or bread, a tea, a woman, offer coffee. Yamen kan o do madre me da ku twi nyami sha won so bi me ba twa fe de e man ko na from me fam ma be 5 minutes here ke na the secret of life no abro me fam I say be me offer say be me bi o ba bia me yire fi so wadaruma me pese e man so so cause e man e frɛ hello but so we oba wo ho aha, but you kasa free hin, udini baby a kasa free. But you peja one kakra ma me. Okay, mami nti o fa kofi wa ha. I'm sorry. Now you know. Shot me get home. You know, because you your post at the end. You guys you're would dress a good fear. Don't think of how that's what I want to go now for. Therefore, one way at I didn't know happen. A look at Cranash. Walk a baby. If you know for the grand, you know what to do. No, I could show that what to put by baby and I'm bunchy.
what kind of kai to see who and then go off from the grand kind to be too final. One with him kind of big difference. What can I say? What you need to send on saying, young people, I didn't know them by you. Me, I did to swim, but me, I make a say me in Kremlin. With me, Cassan was not given with you. He said, we must say we are giving you a class of Cassachin and company. You must have them, Mania Taram, who is a man to say, into the action. It is no walking, I a pan walking, not so weird. And a baby, I'm a man, mine with a clan say, he's absolutely not a year, no, a big good. Come on, maybe Katuan, about Katuan or Goani, or Jimmy B. and one. You shall not, I will come on, one and be kind of nice one. Yankupo Shiraupi. Hello. Good morning. Debbie, may you free so? She said, "The man I made from." She said, "The meeting my day kakra." Debbie, me pacho. Ye ni so. Ne ofa wa ha. Me ma no bi akasa, but mo mama no so emra so kakra ma me na. Ye nya ne sa ma me. Hello. Hello, me do fu beni. Morning. Good morning. Udi ni baby a okasa free ma me. But friend, yes, I want the teacher. Okay, auntie ya me enti o. Ofa wa ha. But the guy of I think I'm in my power. Amen. I'm in Shirana. Need some more kind. I thought I'll come out to fire. I'm in Shirana. I'm in Shirana. Yamisha won supi. Hello. Hello. But you didn't baby a okasa free. Yes, I tell the fashion as for my phone. Hey! Minister. Mame. Minister, you Benny. We are way. I didn't say what it. Yamisha was supi. And now one my young that boom and some. That's right. Yamina Mosopa, my papaya betray, a blabon and so. Or my young who say, a here one in a radisha watching. A radisha also. Minister, Papa, was no for my dear. Aye. I get you and a bamboo ye. And you want to know so I cannot die. Also, the pound for. And the pound for a rather South Founder, I was for GNTB. Okay. Now, what about my DNA, and so many my deformity so. Look great. Yame boy, there graduated, and I'm minister to be by so. Yes, you are Oh, yeah, they never buy it. And to send you a young coupon stratum that. That's right. Master for Adepan for Master for no Musia Juma Master for me. What is your beer? Say me the 3 C's of life, no. I'm the baby. Okay. Yeah, what a master for you or think what there be any. Sabio Monka from Fanchame. A crassy for masters in there, sir. Pimo. A crass in your womb, you know. Yo crassini. And your okrasini. Okay. Krasini and na okrasini. Nina bako kabia. Krasini. Okrasini. Okay. Ya kasa o yo okrasinia. Wabra bonko yi. And na krasini so ni ye. Yeah, classy guy for. Oh, no, ohunu krasini. Okay. Ya wono sheda enyen no ma sa. Yes, sir. And you buy. Hello. Na and the matter there. We part 1 no grey part half. You had the over we intro kwane be. Ye dia chire ba there. Hello. Good morning. Good morning, Pacho. Dini baby a okasa free. The mercy. So. Pacho okasa free hen. So. Fumso ho. Aye. Okay, mami ntio. So nice one. La comuno.
Bacho dane wo kakra na wo homa ne nim wa me kra. Hello. Aha fe de mete won kan yi kasa. Akofa no. Say good there. Oh. Coming me pesa me ne kasa bata hono mo me. Hello. Hello, good morning. Good morning, Bacho. Dini baby a kasa free. Kacho, your friend Benedict me kasa sita. O kasa free tin tafo. Takwa. Okay. Benema mi tie wa no pai. Anopine kan say of anyamin shop, anyamin shop. Ewo afutu anopori amaye. Anopori di ni papa boni more than things. Nkwanshe sama di amaye nti. Ebe serejina, edamase. Nyankopon shao. Ma me mfa ofrefo ba mienu, e ma ba mienu bi nka ho na ye enko the secret of life. Hello? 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 Bacho, udini baby a wakasa free. Bacho, your friend Benisa Amu, I'm kasa free asin futu. Okay, mami ntio me dofo. Bacho, ofa kofi nyami shio. Amen. Nyami ntu nkwandem. Na me ka so we dia ma ye anum na ye wa wale asese. Say uma unu kwan na obra ne ne kunu bo wiase a wo na waye. Because mo na say mo boabo mo ho. Enti so kunu bo ho no mo befia. Eno nkyere say obema abrabo ne ne ku adi wo wiase. So ku fi na ku so fi. Eliasa blabon ye bana nkona mba mabeka mo abo mo wiase ne de mo na mo bebo am ho wiase. Okay. Ni na ye fa blabon ni experience na ye ho. The kan say nyame nhira. Enu abia small ke de mantie ni pa aso plan foforo o ete ya so. O ete ya so no kasa yo. Me che obi 30 million. Na me de ka 30 cedis. Woji 30 million obi sa say na 30 no way. Wafa no na ye masubayana. O sem ko hwe Adam bia na Adam. Adam ekofiri bibi free ifo. Na aka ho. Fi say wodru wa woti ase o. Oji pudo no wia. Anu odan oka. Da oka ketwaro. Na so na nipa ma che 30 million. Enka ti o say ende eye bosia na wodi o na ade che me. Share. Right. Mama for last caller. Hello. We are them about me so of a coffee asem the crew no boss na me Washington person me can be differ. Krobeso. Enche Christian so camp na of a coffee kan no na me osisi e. Ho na wo ho. Okay, my intio. Who did the saying? The Bernard. Dodo na enche ade Christian so camp wise man of the other friend. Na catch of a coffee say na me sure no papa. Nice one. Na and some more can na you know if you should to camp well that to try go doing no 18 marks said all can pepe na ya da me to say ne breso no pono na e mfutu kwan pa am te bre na o kan me never say na menya be 7 years but then of coffee kan na e mfutu kwan be ya fie be ya say no be the quota and this is na this decision to camp that be ne ko enchi kroma of coffee wa bre wa da bonu papa na nyani camp wona me papa popo fusan sa nyani camp so yekura me nim so pa anti o kofi wa be na ya so se obre ni na echi no so e me yin shira ke se pa ma ba sifo ni na e bi so ya no so kodom na so ya papa no da wo ya to ya so gutu ya to agrabo no musa na so so camp e ko fetua bi the head of kofi kan e pa na wo cha na me chira no. Okay. Okay. Nyamisha unsupi. Yedi wo friend obesi. Champion. Minia. Wo de enye final words na nsem kakra ben na oka. Ade agya wahwefo ne. Minia asem kakra me ka de agya ahwefo ene atiefo ne se ehia wo a enwu. Ebia na obeyi anwumre. Na waku hu anopa. Ebia wo yi ewo no ewo wanim
ɛna mɛnwedwe ha wo sɛ kwan bɛn me fa so ameyi okay ɛhyɛ ni nyina wo nyame nkyɛn wow ebia ɛnya wo bra adwuma a wo yem ɛna wo yie be fraba nyankopɔ betimi asoma nene amna kɔ central market akɔtɔ frapan ato anwa ka ho akɔfele gas ɛde abɛkye nam ɛde abrɛ wawe efse wae bi pen obabru nyankopɔn bɔ hyɛ bia nso ni ho ɔbɛtɔ fam gye sɛ nientie nyame nsoma na ye na dwuma ansa emre bi bon sam kɔbɔ nyankopɔn kɔ adu sɛ nyankopɔn aka asɛm amem me no mienu nyina ke ɛbɛgye atum sɛ ampa amem nyankopɔn hyɛ sɛ ne diifo benyane nipa benyane ufo difo no wu kɔhyɛ dɛm anyane ufo wɔda abosam kɔrɔs nyame ne de onzo atwa nkontompo na nkrofo bi ne nkrofo anya akon no mu nipa baaku awu omu kosie no omu duro difo no na so a ɛna omu sɛ atamfo no ba omu gya mu no aka odifo no nkase na nkase no ya amu na sɔre nyankopɔn asɛm sɛ ne atie bia ɛbɛbɛm mesrɛw enu hu agu mimi di mi hu agu a kene me sɛ soup enquire doko friend your friend lanso obo hwene kakra lanso de france me sa enquire de enquire de oko friend your friend lanso de france e just enquire de me hwi bi pa etimi sra o mengu na so be hwe enquire de kire na ene akoye palm sunday de mo kana me kwa do abekwai se ye de ne kahuro ye fra ba ko bi 10:31 unim sa 10:31 dabi o yo so wo twere 10 say no wa twere 10 na wa twere 31 okay wo di abato na pempem na de abato na pempem na de bia bi ni a wonya totobi no kwaache eno sa no oto ana ye hwie ni nsuo no kakra no ene ye frɛ na somduro hwie nsuo no kakra ka ho enye ni omtonton dwoma on frɛ no wale ni bio ye wo totobi ankasa ho eno ni abekwae ene ko na abekwae nkwa bia se wo ye no foforo kra enhye da nye de ade eche so a no akeka na de na bam wudi ayesa no na edan bomu so ade si gya so no na anwa no begirejira fifia no ye friend palm soup hose eno with kinky and has a cocoyam wa be filia enye feeling ketwa etiminia ene akwai abekwa dey that's right mi koko fiasa no makopa abekwa kakra no nice one na yina yedi hia Yesu nice one say ja Yesu bewu ma ye nyina ti edru si edi abekwa ya Yesu ebedi bia ma ye nyina eti nyankopon enhira eye sompa empenifo pani odi adwuma bae sabe ko amfa mark ye nya Dr. Blessed Foster ni di no obi o ha wanya sika che no enso bra odi boy no ni pa nya ho mfaso no kra ewiase bible si antu abodo ngu nsom ne ensa beka o ya abodo kese ennam opani no so obi atimi akwa akirichiri ennam opani so ama obi nso anya bibi di yakopon hira no papa enya de edafem FM ni TV bie enafem nanso nyankopon akra mse awurade se omani hira emmoro so emma no ennaboafo a ono omo edidwuma nyina presenters ne DJs ne sports ne omo ha nyina nso nyankopon enhira won pa nemom nyame pa ya wada be me birthday that's right 17th April 17th April yes ya wada be ya okay birthday enti abuzuafo momma metiri nkwa no mabrem ba bia me fira ma beduru ma ya ma otiri nkwa na wo de yate nyameti ase ha kwa ho enti in advance that's right as a first will be case happy birthday in advance adam abeju advance so eso akwaji advance abeju will be advance that's right dem nyame aboam samfie na me bedie no so eye numbers mienu mahu entafo enti mani ajepa ko ba bia me frɛ no na menyi ni sɛ meduru aha na megidi mpo a na menyi ni sɛ meduru ha wo bra wiaseman enyina behume na kofi se yeba ne asa bedi nkomo biemu a meyiyi nsɛm bia ano ɔde emu oduro bia na enadwuma edi ya mahu sɛ eni kwasɛm ye nipa abro ye wo mi mu no bia nyankopɔn ma ne to me sɛ obi bɛfa ho na ɔde asua de ana sɛ ɔde anya nim de me ya kɔ me ma me se na me nuanu nyina so
ne yɛ ka wo mema nan no omusu eti ya wo mema me na to me brofodin osrem papa sa mamfa me ben to pod na say din na so mo pod no o se brofodin pod jima na ba ko no na okay say no de me call school me call school na me nuanom nyina fa papa din okay na me so se me fa ma me din ti bi ko na say friend Paul Adom na teachers wo jimi pa ohun be ma wo fo be di abusia ya po was it champion here who did it here right abusia ya ofa govijima ankona enda yene no etwetwe nkomo no se say there me catch us say ahoma bia na de aso de sisi say adwe no ye free ho and from time to time no mo betene nka wa hanumo ofa I'm sorry abeji eni so right abusia I had a show Sompa 93.1 FM Sompa TV so the segment we e ye call the secret of life so doctor said to doc transform me na yem bon run the secret of life no mo na wofa that's right enti doc me mo akwa ba ye nuo na bi aboko de Kristo adom bi aboko ene mi timi say why din na utie nsem atinsem man enyasem ketwa onse mo djuma no radio djuma no yeah unya wo bi a watena ekurase yeah no wo share the experience ya e ma ne yede nice one obi ba me ho no se opese oye radio djuma ne niam ekoso na wo kasa nyina like and I like also so first oye social program twi and I say like say no yeah like so no no wo kasa yetie no kintumi ka brofo entinia bi wo ho no a ye men impanifo no ye nsua se de ye ka twi kasa no ye o kasa ni nyina menti brofo bia wo dabi twi no nko ana waka enti radio adwuma no o mo a eba no ye nsua sa ne man nice doc and then komodi wo fie ha kase fa na doc de da very go di ko ketwa da and ye bre na wia enti e be bono tau na yeah sorry and then fa na doc de ye fa ye fa aboa bi o rem na otese kutre chichi mampa mo type ni bi okay no no de ye fra na apra e bi kana aprawa yeah ono ho adisua ani ye besua nice na apra no nim se ewiase hanuma ya shemra se ensese yekun apra since 2014 right abusha wa join here on TV ne so announcer Sompa Facebook 93.1 FM na aboa e fe na apra announcer aprao ebi mu fe na apra ebi mu so fe na aprao na oda TV ne so no na aboa no ho fe ya ne ho fe apra ho fe papa na say we do on the security na namo ni nipadua no doc twamfoni kakra kire obi a wo hwe na otiu sede ebi mu ho mu tie radio no so sede ni nipadua no ni sede ni skin na ye no ono no ni skin no skill re ana ewo aboa no eho hunam ni nyina ye re na aboa we ene aboa jata entimi nchi no eagle okode enso entimi enchi no owo entimi enchi aprai adintre na ne skill no ne re na ewo no ho no enti otimi ebobo etese de wabobo kashiri no enti obobo a oye ne de kashiri no na wabobo no wayese ball no onya yese ya abo bia ni ho wo wiase a obetimi ache apra no obobo se ya enti onya bobo se ya emwa no jata ko no ho a omunimuni ni saa obemmunumuni ni saa enso so ontimi enwe no
sɛ onya bobo sɛ ya ɔwɔ ɛyɛ sɛ ɔmene no a ɔwɔ kɛse wɔ nini kura yɛ sɛ ɔmene no etwitwi no enti ontimi anya no hwee saa nso na onya bobo sɛ ya eagle yɛ sɛ wɔfa no a ne mɔre ne ntimi ɛnwɔ aboa no enti apra de ne ho ehu paa na ɛmoa ewu wiase nyinaa mu no opɛ aboa ne nam ɛden so a ɛyɛ apra enti kane tete no na apra wo kowram konya wo de brɛ ɔhene ɛyɛ ahemfo ɛnam enti wo de brɛ ɔhene na ɔhene no atwa bi ama obetwa ɔhene no ɛfa ɛyɛ nabasa no nifa no na wafa ne srɛ nifa na ne kɔn no soso no wafa ne dua nso so ɛka ho na wɔn nso so wafa deɛ ɔka anyɛ saa wanyɛ ne saa na wokɔkye apra ɛbɛyɛ ho adwuma na obi hu ɛkɔbɔ amane a yɛtumi kye wo ho dedua apra no sɛ wokɔ nya no na sɛ woamfa amma ɔhene na sɛ woyɛ w'adwene sɛ woyɛ ho adwuma na obi ɛde wo kɔ ahemfi a yɛkye wo dedua aboa yi ɛyɛ ahemfo ɛnam na sɛ wokɔ nwura mu kɔkye no na woamfa amma ahemfi a na ɔhene kyewa yakyew dedua ade ɛyɛ ahemfo nam na deɛ nti ɛma ɛyɛ ahemfo nam no ɔn sɛ ɔhene ɛna di kuro so anaasɛ ɔman no ɛso okay enti saa aboa wei sei ni yɛde ne yɛ nneɛma kɛseɛ aboa wei sei no wei ne shells no yɛde efufu tɔ yɛde twitɔ wei ne wedeɛ no toton na unya ɛtɔ a na wode atwim ana wode atwim te sɛ dɛ wanya mmɔmɔne bi de twi saa pɛpɛpɛpɛpɛ abomu mu no ɛdɛ paa na sɛ ɛwɔ ade crofort yɛ nanam no ɔmode yɛ ɛyɛ protection ne shells no ɛyɛ protection na sɛ ɔmudi etwitɔ no mu dia na ɔmudi protect wɔ mo sɛ de aboa bia ntimi ɛnchi no sunsumɔni bia no hɔ wiase a wonya ɛde ne shells no twitɔ a ebetimi wɔ wow eti saa apra no de nneɛma ɔmfa de watwe ne kɛtrɛma no ɛnto so ne kɛtrɛma no yɛde ɛnyɛ sika wopɛ sɛ ɔnyɛ sika ne kɛtrɛma apra kɛtrɛma no ɔtwe a na ntatea abɛfu hu enti n'aduane paa ɔpɛ paa yɛ aboa ntatea enti ne kɛtrɛma na tia ɛwa paa ɛwa wei kura wɔn twinwie no enti so ɔtwe ne sei a ne ntatea na abɛfu hu na wamene wɔn mo nti sɛdeɛ ɛkɔɛ ɔfa so ɛmene ntatea no wei wode yɛ adeɛ de fra nneɛma bi ɛyɛ ma wo na wode sra saa na sika nso ɛtwe ɛbɛn wo dɔk na sɛ obi tie wo sesi a na sikasɛm ho no wɔ bra SDA ne difoɔ bɛtumi de apra yi ayade ama no ama ne sikasɛm akɔ yie ɛgyina obi wɔ hɔ afa no kɔtena World Bank ano onye sika no a ohunu de ɔde bɛyɛ ɛbɛhye ne nsam apra ya mede na akwa no ɛbɛyɛ ade ama o sikasɛm bɛtumi ɛgyina wow apra kuro yi nso so no obi a wɔwɔ skin rashes bibi te sɛ ɔsɛyɛ ayɛ no no apra no ne wedeɛ no ne honam no no yɛde yɛ ɛma no yɛwɔ kwaya yɛde nneɛma bi fra sɛ honam ani nsansan ɛna obi di asia yɛ apra yɛde yɛ ma no wow obi a wɔwɔ rheumatism sasabro ne ahotutuo ɛwɔ no so no apra yi honam yi no yɛde yɛ aduro ɛma no a ɔnti bi rerɛ no a ɛwɔ apra no ho no ɛno kuro yi nso so no obi a ɔse sunsun nneɛma ekutia no paa no ɛno nso yɛsa de yɛ ɛma no wow sɛ obi wɔ hɔ a ɔda na tumi bi ne na bɛda obi wɔ hɔ a ɔda ɔsoso da yɛ basa saa apra no ɛwedeɛ ne honam no rerɛ no ɛwɔ ho no a wode adeɛ bi ka ho na yɛde yɛ samna anaasɛ nkum ma wode sra ɛno ano ne sunsumɔne to kwanta a amapae that's right sɛdeɛ aboa bi ntumi nkyi no saa na nso so tumi biara ntumi
Apra no. Apra. Obi a asma wɔ no so no. Ne wedie no na ɛyerɛrɛ na yɛdi fufuto no. Ɔtaa ɔde frɛ anema bi ma no ya asma no ebetu ayra. Obi a ɔbɔ wa na no anso na yɛde yɛ ma no. Nti apra de ɔyɛ adukɛseɛ pa. Enti ɛni hwɛmu kyerɛ sɛ baabi a aboa no wɔ biara no. Sika kɔkɔɔ nso wɔ. On sɛ ne ho no ankasa no ɛsɛ good. Ɛsɛ good. Enti yɛde yɛ adeɛ sɛ ɔmo yɛ galamsey ni ɔmo yɛ good ho adwuma no. Apra we yɛde yɛ adeɛ ma wa. Da bi a bɛkɔ biara wobɛnya bi. Wow. Enti sɛdeɛ wɔwɔ kana apra no deɛ wɔyɛ aboa ewiase yɛahyɛ sɛ yɛnkunu. Ebisɛ na ɛyera nti 2014 ana ɔmo hyɛ saa mmara no. Nti ɔno a na atumi asa abobɔ no ho round saa. Abobɔ no ho no. Otumi ɛsɔre egyina hɔ sei. So nti aboa we a yɛka no ho asɛm no deɛ adɔfo wunya bi na sɛ dodo na ani kumase kram no baabi ɔmo yɛn bi. Okay. Wunya bi na oyɛn no a da bia nso ɛboa ɛma wunya fever, good luck, nneɛma pa ɛba waseten woyɛn no kwa no. Na sɛ woyɛn no kɛkɛ no kwa no. Ɛde good favor and luck ɛbrɛw. Ɛbrɛw. Wow. Nti apra deɛ ne ho wɔ mfa so. When na ne brɔfo de pangolin no. Pangolin. Okay. Pangolin. Ɔno ma wɔn nim apra no. That's right. Yɛ wɔ mu difference, but wɔn nyinaa yɛ the same. Ebi ho yɛ as a good pa. Ebi nso so ɛho no yɛ black kakra. Ebi nso ho no akɔyɛ te as a blue kakra ɛne nam. Wɔn nyinaa yɛ pangolin abusua. Wɔn nyinaa deɛ obenya bia ade a wodi we yɛ no hutimi de we nso so ɛyɛ a ɛno so etimi ɛyɛ. Saa na ti ayiko herbal center. Deɛ ma yayaresa ɛne yadu yɛ ɛyɛ sonko no. Bibia nyame ɛbɔ yɛ bia minim na bɔse ɛne nneɛma nyame ɛyɛ sɛ emra ewiase emra ɛmɛyɛ. Enti sɛ wo ɔhaw ɛwɔ yare mu enkasɛ mu yare fa bɛda ayiko herbal center. Ode bɛda yɛ nyame bɛfa yɛ so ama wo ho ato. Enti sɛ wo nkasɛ mu yare pa memfa nhyɛ wo ho. Spinal cord mu ni de how bia no bra nyame bɛfa yɛ so ama wo ho ato wa wanhwɛ yɛ kura on kase wo na wayare so wanya accident pen ama wo ho ba bi abuo ama sese edi wunya no fa bɛda ayiko herbal center aso wo kidney problem wo HIV fa bɛda yɛn nyame bɛfa yɛ so HIV ho abibidro ho pa but nye nipa nyina na enim but ye ne ayenim no a onkofo ba ema yesa ho yare ne de omotwe edom de ebre yen saa nso so na obi nso so a asthma won so ulcer won so fa beda ayiko herbal center ya so ye ewo abuakwa sepase besianse kwa no so hwa yenuro no so enema fa bi ama miduru ase yo no omaje ni nyina asa but no na good TV no so egu TV no so eye fractomy de no enso so wonom a wafutwe eno ne de Ghana for age atum big bottles enso so Ghana for age atum ana eye infection de fractocal enso so ebo edwuma so say tititi wonom a ni nyina na eboa emanoko ana ayiko man King Kong onso so ewo ho no ofre ya ewo edwaman so ofre ya ba bi a wokọ abenya biato bia no meka akyerew Ghana hanom ba bia ebi wo ho region bia no ebi wo so nti ofre me a mekyerew ba bia wokọ a obenya bi ato saa nso so na ye wo ayiko herbal bread last week we be say doctor we ja ya na last week no be bread na ye gusu edi o ye di pa ye di bread no ense yo ehon no na utimi sa wan hwa beka se ehura bet ubegum no na emu no ensa nya hwe enti sa ayiko herbal bread no de awo ha so what no he so na ho ye feto na so de ho asia ye fe ase okoye ase okoye okowade awo mami mi sana ya ko ye ntokwa right you go enti bread no ofre ye ne a ba bi a ubenya bi ato no enso so no ye be kirewo
Right. Your number is did you man. I was your pursue doctor said to do numbers no 0276 070704 0276 070704 and I say 0557 285077 0557 285077 eye ebuakwa sepase ubesi wo besiase junction usi wo besiase junction a busase wo pekwan na ekohuriye no ufa kwan so a ya bridge fufuro bi wo hono mo otra bridge ne kakra bia efie fefefe bi si kwan no eho na ayiko herbal center ewo eho na doctor setedu edi ne djuma mesrew we oye SDA fo edifo a awiemre mu nyame ede ne dom adom no a ayade sa osa no ano odene ono nko a ne doctor ni a odi date of birth esa yade enti bomoden na pusu ehoma no na minister wonchia wo hon kamere ya afi oh nice yeah enrap because we garrison church for garrison na mikoshia man be Mr. Donfe Ajiabo okay wase what Mr. Ajiabo Mr. Ajiabo mini no pa wase what ya pa me so me gene so pa wase da bia week bia na ohwe on fa adwuma de ni agro so what amam from ohwim ho ba bi yeah Mr. Ajiabo papa no se Oshiame ono me di nkomo. Just me ho nsem a papa ne nim no. I was shocked. Okay. Mr. Jabo no pay Yankopon hira. Na ofon free adomo enko adomo. Abusia Dr. Setedu na wotene kana. Awo ene King George ntena sema me na. Akaya be 30 minutes. Ye won komo kitu abidi ansane asori. Ye won komo kitu abidi na asem bi kire madwen kakra. Na no ye bo intro. Next week ye tena se wo san komo we hu a. Next week no komo ye yebedi. Se ye tena se ya me bia tuma me ma na bema me mema bem. Matena se hu se emema kwa wade a. Omu ntem dodo. O find average a. Awade mu no emema ewu jama no 90%. Na minima de kronti a saade we ekoso sa no. Sa yakwa wade. Na ema no krampo no bebre ejapade a be me ye no otimi kra kase ya welo na wu a me ne me ma anye mobo kasa ya netai ekoso mentai hu se be makatachi be ko ka che ne yire se na japade bi ono no wo no onye will na wo a ono so ne ma but impempi be ma mom ne ya pese oye japade ne se society no kra wo perception bi se awade mu no be ma wuja oba ebetima ye age ebetima ye sign but na ye pese ye din komo hunu se eye de be pantina from the a man point of view omususu se emema no ye wawade ase a emom wu ntem saa ememe musu meka nkire ye ede na ekoso wo ma wade na ase a endei no mususu mu wuja man saa because se ye fidi kese ye tisu ye du time bi na ye program se ye pe akunafo a the word ekuna no ekakova man mema nyina nanso otun safre kunafo a emma se bebrebe se nya toro na bi mu di a wotimi mu se emma wo mu kunu mawuo no timi nya nipa be 500,000 then you ask yourself say di sam meme no edie na ku mu awade na se we ye nkomo a kire madwene pa ya me pese ye di hu nkomo na me hwesa de otutu asom na no na ohweme no a wo won sem ka papa na die mema badwafo no abribribri ani kakra atetetete hu kakra bi yebo intro na nyame yadoma next week enenso nenka ye 3 seasons of life na wasa nenka to aso
ai but na yenya ho soronko na wo se ye ne di nkomo na yesua brabo mu nkomo ti nyame adoma next week last week ye di nkomo fa choice ho nyame adoma next week your first segment no ye be kasa fa chance ho awo enkomo we enkomo a kire madwene minim se unim de eniem fa mema ho unim ya eno no obi se se ne mpanafo ye ba aduasa ti bede no obi kura nkinkim na dwen kuro emema ne bi nso se ema no ena eku wonwo enei asem ne da pono so na wo brem Minister me da se nyame hira nso pi nyame hira etifo ne yahwefo nyina mema na omokwa aware na omu ntem no de edikan eye age because ye be worry no de bia be ma anyini chen oba sa na wo ye wiase mu kana Africa ha de intense se oba be nyine a chen be ma ena wiase se yale nyina nkunkura enyini bekun wow yes se yade bi e wo wiase ya ba ye nkrofo yi wo de bi anya wo kura enyini no so eye yade enti enyini ebekun wow ti de edikan no minister ya na ye enfie a difference no ena ekuom ena de tosumie no nso no the word awale no dem ma ukowale wie ya wonim se burden baako asa abeto so nti ye de adwendwene abro de wo yiri bedi wunya nwo ye kora na munya wale wie a sa wote singing room a wanya akofo obi bana Oba no no amuso aboa no ho ebi owo ne wardrobe wo ne nchanse wo ne way eti ehu adwendwen kura wo se wo han one room self contained and se wo han 2 bedrooms no eno ye adwendwen foforo a minister sa akofa yade foforo aside brebema eti awale mu adwendwen nso eku bema that's for me esa awale na ye wale no ya de adwempa ani odo ensem a wudi kan no oba ne kato ho mewale o mefa o se maye fro yere we afi wo wale ni wie ye no mewale wo baba ko be ma ba ko ne wale afi ye ko wale wie ko duru ba bi no abaye be ma ba ko ma mi ensa be ma ba ko e ma mienu eti moment na wo nipa ba ko no abehye nipa mienu fifi no wasumdue eni ho biem polygamous yes enu so ekum mema ho enu so kum mema papa wasumdue eni ho biem wase mewale mienu me de menka se be ma wale na wo twempena me wale mienu na se da wotutu a ne homoa ne beba no a wotutu a homoa ba na me ko ayi ho fosti ho a wotutu wa homoa no a wotutu a homoa minister one hwe beba wutu ka sa wo de ko fosti wo no etimi kura ma de ka no kopim na e ma wu what I say ma eto de bia ye ha adwen kakra me ye oba me ka no kre eto de bia ye ha adwen kakra se wo ba se wo pade pa na se bra wo se wo mfa man na minister ebeye bibia wo ho nice one enti awale ma dwendwene bebrebe no anu so ekum ntem ena adwembone yesi bone bekum bonefo bone amode de ti awale mu no anu so ekum papa ze mama no aka wo fa she fridge mama kame unse we ndi baby a wo ba no wo de ye mate me de ache fridge my enko dafna so ye mra we enemy mo bo intro na asem no ne mpompon so ankasa na ye next week because baby a wo de ade ni free pa no mani jinkomo no ho e mema na ya dwempone wo dwempone amone ye de te no se boni bekum boni fo yeah ti boni no e bekum ama me matana se ahwe mofra no amenka last one empre ore mam kala adai empre me pesa ke do patcho empre pi no se ma ne ye kogya mo a na mo sa de kwala no kwale a
mutimi choose emprempi mutimi choose mo yerenom kra gya mo ma enti na mo bɛkɔ na ya tena se na ya hwɛ mo fra no nyambo ana speak e be si nyambo ana speak yen kɔ da fina aso yemra right abusia me can for the magical tea of the moment at the amount Daphne's herbal tea nwanwaso tea sronko a enei onyankopɔn nam so a esa enipa nyinaa yade na de make a chance say yade ben ena ha onipa dia yade ben ena ama ho ekire wo yade nti abusua yi utotwene yade nti ene wani magu ase mene wo kasa sisi a yade nti usika nyinaa hye nti ye ka aduro ho asem krampo no o mpatie because say one maduro anoma so for some first squeeze back into some mame why one maduro anoma ama enei unhunu ho ano me kanfo Daphne's about tea e de amount abusua say yade bi te say asthma ene how yade bi te say stomach ulcer ye obi ho a wo yefunu yade a eda wo so no wo ye ho hwea enye yie minim obi se eba wo be ko ne dem no na wa pra sebe mame panimu no abo naked wo hia Daphne's herbal tea me can for Daphne's herbal tea e de amount Daphne's herbal tea Daphne's herbal tea Mr. Wada numbers are pusu no 0244 941 097 0244 941 097 and I say 0500 922 299 0500 922 299 Daphne's about tea the magical tea of the moment me pacho obroni Friday be say a general well-being so we yade o so we nyade o me can for Daphne's about tea the amount me pacho se toxic bi wo system mu me kire poison say ye wo anase obi anya snake bite wo ne ka akwada no ne se poison na efro me sre omo hunu Daphne's about tea ni bi enfama akwada no nom ebejai se eye yade a doctor declare se yade kwankro me sre me kan for Daphne's about tea e de ama sa nipa kro no me do fo bia na wo te ka mu e na wo tie me numbers no na me bobo amount no 0500 922 299 0500 922 299 0500 922 299 and I say 0244 941 097 0244 941 097 me ba cho yade bi te se epilepsy twini efre ne se etwere me ba cho se etwere no nipa no wato gem ana se onto gem no bra na beje Daphne's about ibi na ensa yade ye woni pa pi nyankopon nam Daphne's about yi so asa o mo twere sa yade ye yade a enipa pi wo de ko ma hwe ya obeka che se ontimi nsa me pa cho ye wo ho adanse enti bomodin se etwere eda oba so a me kan for Daphne's herbal tea e de amano minim yade a edure entimi nsa me of King George wa ha Daphne's herbal tea aboa ono ankasa ni nua ewunu akuma ho me bra pani ni bra pani ayire ofa bremna ye di Daphne's ho nkomo kakra enye me bra pani nko na aboa no that's right me meti hay aboa me wow ade bi a ti se enchene esese eka obi afie yeah
Daphne aduro no ese se eka waduane ho untimi nya aduane a untimi mfa nkyene ewom se binum ni nkyene de yeah ene se wo hwe mi din a o se maboji se no aye white ne sade so ahu sade ne white ne sia iron aye white pa yes also no pa no kwa na me ka ho ase and wa hu mi skin that's right Daphne enkonya aye no bi no na so wofa wa wi a ho nom Daphne ne bi wo ho oh se oti se aye odi se enwie o free as amanko aye o see your friend say Kofijima yeah so say oba ehye wachi no kura bofuro to otimeje endi se de mata no bi o ma ne maduane a wonum bi odi bi endi means me di bi me num bi na de mpese me ka kire wo ni se we enye ayadura esese nuani dura ka yaduane ho endi mi ma se uni nchin ofie uni jene ofie fa Daphne ka ho uni ma ade ba akonso eye se yen mindset yen memory unzo obi o short memory obi onso a oya on kai ebu onso a na ate afaso ma fa aduro wei anum ti wei ama mahu se me nso ebeboa ma brabo pa enti wonso me kanfo ama se de atie bia no ensuro bomodin se tumi e wo Daphne mu no ube face sa tumi no na tumi bi wo mu a emfaso die wo mu doso Daphne se edin no enye se de kwa that's right enyema ewo mu no benefits no mintimi nka ni nyina yeah we ye be ma hu na se u salute no obi ye be ma ohu Daphne so salute aduro no aye France o ye be ma magazine for say Daphne on magazine for nti Daphne lenka se magazine for ati Daphne lenka Sompa FM say womu anka se be dia dance me train pa okay me are very athletic na se uko jogging nyina now ya na mo ka se ehwa overseas ya na ye me ya pankro no na overseas okay wahu obi onim estate kwan so edi ko airport run about there agise me si e bia me nko na me san share Daphne na ase no na se ya hode na ye sonko me Bobby pona mi hu he enti boys no timi bizam say secret ni ye de en enti secret no Daphne ese so mfie kwa ni mu say me nya kola o say me number 85 nanso no they catch wa obeka say me here 25 50 years that's right no yeah me brusa o command the system bra be fees bra be fees na o de o ka edi Kofi kasa no so we school 85 no na me sere aso de na me sere me nya kura o Daphne nkonya no se ma adi aka media ho okay endi sa o pesa o ye bema bibi biamu a nzo obi wo so adi ma na nse epo ni ha ya na e won krofo no but who use Daphne la eyi niema horo bebra na nim se wo ho timi de o pe mi secret na Daphne na me de ama Daphne right abusia numbers a opusu no 0244 941 097 pacho 0244 941 097 and I say 0500 922 299 0500 922 299 Kumasi Ghana ha Daban new site pre and obenya Daphne about TV so bi si obi obabi a oboa sinihu me kanfo e de amount se wo pe bi obenya bi e wo Sompa fie ha oba wo so hwe IBJ e benya bi amount okọ Sompa dadam ho so amia so fuma me so e wase ho ono nso e benya bi e de amount upusu enhuman 0244 941 097 and I say 0500 922
299 say delivery and our pa and also yɛde bi ɛbɛma wo over yɛnya hɔ bi ofia oh okay na tew mamma na akwaba ma me betrase aha me hu sɛ adeɛ bi so ekura wo ai trase na me mo akwaba wate ai fatasa na me ma wakwaba so na nasafo bo ano ma me na me ofa nkasa kura mpo anya hwe right aha and then komodi media and say e de pa ene kumema ntem chen ma yes ai ma me mo akwaba me pacho na o want to say nyankopon adom ya na wa ma one so ama me why aha pacho we de eyenim so be bisa bi Angel Rebecca. Okay. Mia why you so mame? Aha. Okay. Nessa na sorabofo ankasa na abesra me ofiduam hai. That's right. Now Angel efri hin na bae. Me ba cho me fe Ebuakwa office. Ebuakwa office. Me ba cho ane. Yo, na wa ba wuye yi no. Obi be se ekwan so. Oh, ekwan so boko. Ba cho me hwe mu show do pa. Na me hwe the way a mu show no esi efe boga na youth na. Na say me anga san me mo ameti hei. Mu show na abo am kwa me bre so. Wow. Na minti min chire mu ni nyina wa ha. Okay. Na pacho me ye cake. Na me se me pese me fa cake yi. Emfa embema mo. Wow. Enti na mabe. Na say our folk dwumadie boa wonti no. Ene wo di cake ebre me ne mabadwafo. Mr. Monfra wotutu ama me. Monfra wotutu ama me. Wow. Nyankopon hira wate. Aha, enye nipa nyina na sebi wo mutimi di dwuma. Emma obi timi free ne fie ebebo na baso. Enokre. Nyame hira wo pa. But wo ye dwuma ben? Me pa sho me ye cake adwuma. Cake adwuma na wo ye? Pa sho ane. Wo adwuma wo hefa? Me pa sho me wo Ebuakwa office. Na edinya eda to me Angels Cakes and Pastries. Okay. Pa sho ane. Wow. Angels Cakes and Pastries. Me pa sho ane. Ewo Ebuakwa office. Me pa sho ane. And now waba besra me mema wakwanya. Obi pese oye cake, obi pewo, ko contact, obi hia wo a. Number be na obetimi de afrewa na se bibisa. Me pa sho ye wedding cake. Eye birthday cakes. Eye engagement cake. Okay. Empo say ye o program na se obe hia meat pie, chips, donut. Na say bi a o de serve wa wo ne sa enkromfo mbeba o program na se a ye ni nyina kama nice one. And afi so adwuma na ye na frichim kugin. Okay. Boni bia emechire. Mbacho na yes say wo pese wusuan so a eno so ye kire. O kire. Me pacho ane. Okay. Wo pese wusuan say ye cake, meat pie, pizza, shortbread, bread. Yo pese wusuan bia ni nyina ye kire. Okay. Na wo wie so a ye ma wo set kama pa. Nice Boni bia nice one. Mr. Ofa number no etudwa bia no bi hwe o pese o frɛ o na o twetwe nkomo enum ne bi number so wo hwe yen obanya ye 0595 77 66 10 and 0553 94 75 40. Okay. Now is also hono dine de say Angels Cakes and Pastries. Okay. Pacho ye wa work office. Nice one. Enti ene nyankopon hiraw. Ewo animonyam hyesronko a ode abehye nyame enhiraw pi. Right. Wo fa tena se na tew na yenko ahoma no so se ye betimi akọ awo aha reya beche ye cake fe osimu dwumadie no eso na ni pa ti cake stronko cake fe na
ɔde aba bɛkyɛ yɛn na nyankopɔn nhyira no pii you na me ba cho your friend say your friend Angel wo abofo ba ya me nhyira why wa be che cake that's right me hwɛ o na nti o ka camera wofa Mr. Osima tew na me nkwa homa no so kakra bi oh aha ya me nhyira why anyi akoma so ade no enkomo ayedi no cake we me na me be kofi nkɔmɔ a yɛdi ɛmɛma woyɛ bɛrima biara kae sɛ woyɛ hɔhoɔ ɛwɔ awale no mu yes na fie ne dan no kora nyo na han woyɛ hɔhoɔ me se woyɛ hɔhoɔ bɛrima biara yɛ hɔhoɔ ɛwɔ aware mu nti ɛsɛ sɛ wode sɛ wo tiri mu wasiw dan wo no wo hwɛ fie ɛdeɛ nti sɛ deɛ oboa woyɛ hɔhoɔ paa enti deɛ ma ɛtɔ da bi adwendwen ne kɔdaa na ɛde yɛn kɔ ntɛm no no wotire nso anyɛ yie a ne wankɔhyia ɔba a ɔsuro awurade a ɔwɔ tema a ɔwɔ ahumɔborɔ a ɛneɛ wobɛkɔ ntɛm ebinom tumi yɛ dada nkyene ebu anya dada nkyene kura otimi emma o manipulating kola no emma ohun se wo be ma no uye widini yes enti hun se mema emma no bebre atwe ma no enkra na ba won ho on papa onu se we nipa bonini enu nti obeton wa man kola no na se emma no na ekum emma no yes ade o si next week well, oh, where they say be 1 minute in waka so. Kwano tom. Wofa. Hwe? Mama ye mobo. Me see esese ke yede yense na utire. Esese ke yede yense gwedwe ebuei oba na ka bum nu adwane. Hu so oba e ba. E ma mo e me nka se ma nyina o. E ma nu bi mo. E ma binum akra o eni ho a esese we are Mother's Day bebe e ma mebre ho a ye mfre wo mo ye mo wo mu din because wo mo ye sasabro nsam enua ma enti ye wo ma bi wo nso a o nkwa no obetimi di bi aka ho ama de nyame di ama no oba bi betimi aboa ema ebi aba abeka ho because enije eni niema o de ba be hye mama on na utiranye ye. That's a who siasa cruise no dia. Yo. Hey. What found it? Na. Ah, what to do as you want to be some no. Mama kwa homa so be simenum. Hwe. Nyame akoma next week. Enko we bon intro. Next week de mabiem. E die pa na ema mema wujama. Die ben ya. Abusia ebia wo frɛ ye bie fun no wantimi amfrɛ. Nkomo ye di na nyina no simenum me de amamo na ma sorry. Ye kwa homa no so. Tell what will be your 0554931931 0548931931 na yenkwa homa no so nyame adoma next week enkomo ye bebiem mema ma kwan amoma be kasa mema kwan so amoma be kasa hello 0551931931 0548931931 hello yes I'm pacho didi baby a kasa free because original is I have a okay, mami nti original. Nyame share for 5 minutes and then me and nice one. Na remember and ma they be make it and that remember ba akọ na be ma ko do no for check no wata. O yo ba papa o me no say no you ba papa okay Africa and man I'm boom Martin, Mr. Next week, you be in Komo. Hello? Hello? Yes, I would do be our casa free.
That's a famous education, because we go to. Mammy Tio Papa. Madam was a new program, and men on a me, my dear, zero program. Sir, Papa. Hey, Mima, you will program our dear. And easy. there's a man on the Kumo. My you don't watch me not reality, Jabima. Oh, but where to go, Mutago party. Easy. Martin, what do you Fashion fridge, na me person me who are dear Caribbean son and my sorry. Hello? Hello. Yes, I didn't baby our casa free. That's all. Your friend, could you see me? Qual you mammy Tio no pay? Oh, you have no care about it. Yeah, you have to finish it. Yeah, that's only could do. They will buy a mum pie at the end for the Also, buy a day. Or buy a new one. Get in pie, I be sitting on the or buy a num near the young quank, some can be crowned on our number. Yeah. When it's the morning, there was no coping. I know the federal government can't work. Aye, Martin, fashion fridge. We're missing Namibo intro. Now, next week. Hi. Hello. Hello, good morning. Good morning. Who didn't baby our Casafri? Pato, the Casafrica, so I. The Pato, Marcafri. In fact, you can just know on a party. You can come up with a Brother, somebody who can say, Udi. Anna, Diasono, it's Sawano. You don't want to hear what you're going to talk about how you know. And it's how you survive what I was so you Mexican. Hey, and talk about the and yes, who survived there was a suit. Mati, what do you for some is a fridge, and then me going through. Hello. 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 Hello, boss. Good morning. Good morning. Udini baby our Casafri. Hello, good morning. Yes, sir. Hello, good morning. Good morning, Kakasa. And I'm sending my palm. Nice one. Hello. Hello, Meton Kakasa Papa. What's in home? It will baby Amfre. Hello. Hello. Mo. What is I? Okay, anytime I'm into you. Okay. Yeah, mema ne come. I am me when say mema ne so no bebre na no. Omunya boten fan ba ma no so mu ni say money of poisonous to their life. But some ko body nyina no mo ne ma o mo fasa ya no so mo treat o mo san ti mema ne so mo ho ma na mo no mo tuni ye. Mo Anita nso aba. Ko baba ko frɛ mi twa to a. Hello. Hello. Right. Yen for friend in see. Nyame adoma nkomo we na ebedi next week. Your second segment no. Etie panti ne mema. Ewuja ma. Ewa wade mu. Eye dian ya. E ma no mebe kire o mo part. E mema no so kire o part. A otutu asa adwempone na eku mema no. Wo fanso sese odi agro dada nkyene ye de be ma waku o. Na me bie fun ni tum se de mema ne si frɛ na no ɔden. Abusia sa wo problem bi, wo how bi. Wo so no me din komo. Ya ye WhatsApp note ebreme. Aha, we voice note ebreme eboa me na course ne de. Ya na anodin. Na number na ye 054 11 266 26 054 11 266 26. Send the WhatsApp message ebreme and answer your voice ebreme. If you be no 9 hode, obetimi afrɛ me no medi nkomo phone so. Me no be kasa. Ofa onua ba no Australian tiano ne enko. Na nama sewa. That's right. Pangrodo ha de obi anim se obi a de behunu no eye ode ne ho. Ode no ho.
ofiri Jamase. Okay. No ne ma enyina wɔ Australia. No nsi onfa ye dwumadie eni agro. Nice one. Mam sɛ wa ne kwasinom ne mai nyina ye chia mo Australia. That's right. Na next week ntokwa na eba no. Anoden. Intimo nso eduru hɔ a momfa mo de mra. Awurade nhyira mu nyina. Right, abusua aha ana brebe ma ye kwan ne ye di dwumadie no asie. Dwumadie ye